It has an answer by intent. I'm passing it with my bro. Nyansa, no prayer. And then my way out my intent. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Ni ebe me tumpo, Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling. Ni ebe me tumpo. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Ni ebe me tumpo, Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Ni ebe me tumpo. Jisakoma edansiom na yetimi diatina oda. Jisakoma edansiom na yetimi diatina oda. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Ni ebe me tumpo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Dale, ni ebe me tumpo. Jisakoma edansiom na yetimi diatina oda. Jisakoma edansiom na yetimi diatina oda. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Akoma FM 87.9 Kumasi. Jisakoma edansiom na yetimi diatina oda. Jisakoma edansiom na yetimi diatina oda. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Ni ebe me tumpo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Man, thank you. Nya dey say obeba. And okofa na kana se. Aha. Tiema obana na oti efie ho na ode oche won na de ne ma na uli ni ban ho. Na obana budi me ka se na wo so de ma ye ni abema. Na wo sa de obam ni tia ma obi. Na oche enye no kre na obana budi a. Ti budi a ne na bi ho. Odane ye de odane ani ti ge no dua na akun. Ge na wu. Ah, no. Say ye ge no na ede wo yire no ma. Be ma no. Ma no de koda ye wan kana se no. Ti ge ne bo ne hu dua se no no na de wo yire no ma no. Ye de ne nya ge na se wo. I see. Enti wuli ena hwan biem ya frepo wuli ena yi na Nsem me ohonom no ya say ni sister kunu bi free Dubai aba wo wa so bompai wa sakara se kai me se gozo wi ya pa so de e o ko pe o bi foforo wo ho enti o kan sa no o ka say ni sister ba ko e free Dubai aba ni kunu free Dubai aba nti o me enko no me o me enti o ko me ma ne kan say sister ba di akọ no so ko ja ani so ko fa me ti ni bi o ho ma o so le anu oni ne ko dan 3 days o ba na no mo de ba say ni we free Dubai so be ma no ma wala ne ta dia wa de so gumu ayi bi o shechiri no de ba e de no ka ho ayensa wasa ko fa me ti ni o ko ne sister wa ba ni sister no e fele no na o ye na mtrekin say e say mi ne ayi oba ho no dia bo bia bebam ti e say e kuro no ka o say an oba no o kwa say no ono an no ko de baby ti nya say na mi ka say ni say dia bi nya wo no so dia oba no o kwa no o ko so na ope sex pa wo no na dia ba ko wo na ya ne say me ne ba ya panyin onya 14 years
ma kwa no hwe na yenhwe ne ho fele ne ho nwi pa enso akwa se adwama mu contact na akwa wanya enam se asitan foundation ne nya papa ntino akwa na adwama ho kwa se menya sure se kura se kufu ado kura mpo no ogya na ho to akwa me ba ne meti na da Akoma ejo ni ebe mege yentumpo Akoma ejo darling ni ebe mege yentumpo Yama munyina kwaba edeba Akoma 87.9 FM and afei Onia TV abodonko a yebetum live edi amamo Akoma mu nsem dwumadie no ebraso ewiai mako mani abedwafo yatena se na yede ebramonti ba bia mu bia no bomode ase obeka me ho ma wafidie no enkoso na hakopem se no miensa ebebo na ya mayemu so ewo dwumadie yi so na mom ya mayemu so kra no a wonyi bekoso a sanse ene pano a ene ye wo ede emamo nti sabre de ba bibia da wo bia no na mema wo akwa aba sonko kra akwai so ede aba Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumadie so dia majesu awiai ene makos na wohwe bia Facebook Akoma 87.9 FM ti ube follow yen ube like ube comment na wa share YouTube Akoma 879 subscribe na me notification bell no so na ebreso abenya notification na chesa won so wa shama foforo nya bi ahwe Free FM 97.5 ewo Techiman Free FM ewo Techiman manager dache hini na adwumaefo ye chiachia mo ene awiai Nikki Pizza Fan Club GHUK Ezra Fan Club ewo Hamburg Germany Mrs. Buedu Presido etwa prese na afei so one a wo hwe yen ne one ma wo mu tie yen ba bibia da wo bia na ye chiachia on yam akwa aba ne aka se onyame enshaw se abrebia no wo de to Akoma 87.9 FM wo fa wo phone no a wo de ko Facebook na wo ko YouTube na onso wo hwe ne a ekoso TikTok na wo hwe ne a ekoso ewo ha na sade metie adwa yi so yi na kyese abedwafo nyina so wo mo ewo fidua yi emu na akua wo ha Evangelist Samuel Mensa Pastor Julius Nambasi Kapa wonum nyina aye krado Ishmael Haywood the producer papa wono so ena ejina machie sanso ena se yeba social media nana yaw enso etena adwam ena enei wodanda idea ko Facebook ena fe YouTube media wo bia no menka chewo se onyankropo twedi ampo edo wododo enunti ema wabemu emu ewo bibia da woye bia mu nya enida so na enya gidie no se echecheche sadie nya akura no a ebebem ema wabemu emu ema obi emema o different direction so baby a wani kire no se wo hwe na eho eyema wo a bomode a na ekura wo gidie mu kura wo gidie mu na wo gidie no eye won tanta eho ena onipa bonifuo bi ebetumi ateki advantage no na wama wo akọ wama wo different direction ebewi akire no na wanu hu ubenu wanu na so esanse yentumi turn back time nti no wo ye hu hwia enye ye na oniema asai afei na obesan efiti ase from the scratch mese wada baby a wani hwe no nya gidie nya nyame mu gidie se obekwa akodu o right destination then say obi bejeje wo na odi amane kwan bekwa akodu kwan finfini no na wahunu se fumso wakase pa na waye no untumi nto aso na ewo se wo sign wachi enra na me bisa wo asem bi na
say obeye proud of nia oye enei echina obeye proud of ana na maybe na menenam TikTok na mehunu yababa wa fefefefe bi na asɛm na oka ɔse I deeply regret my past actions. I deeply regret my past actions. Nneɛma a wɔyɛ no nnura. Nneɛma a wɔyɛ no nnura akyie. Nneɛma no a wɔyɛ no mmerɛ bi a atwa mu no. Wɔnyɛ nuhu kɛseɛ paa, enuhu kɛseɛ paa ɛna wɔnya. Nti na nnura na mebisa wo sɛ nneɛma a wayɛ twa mu deɛ wugu so yɛ ayɛ ka wuntie no ɛkyina wobɛtumi de saa deɛ no ahoahoa ho ana ɛna obi ɛka no deɛ no say I deeply regret my past actions. Ɔyɛ no na nkurɔfoɔ ka na wɔfeel sɛ ne mmerɛ na aba nti ma ne ni ɔwɔ sisitia ne bi nti ma ne ntwɛke ɔwɔ toɔ nti wɔmfa tɔma ngu so na wɔnhyɛ dross na wɔnwo so nkyerɛ mansan wɔwɔ nofoɔ nti wɔnyi ha na wɔnwo so Brestina wɔmfa nkyerɛ mansan ɔno nkoa na ne skin na ɛfɛ nti yɛnya no ma ne nhyɛ atade a ne to ase da hɔ no wɔntwɛke nkyerɛ mansan ɛda hɔ ɛtwɛn ɔkyena bi will you be proud of woma kɔhunu a w'ani bɛgye ade a wɔbi ayɛ no ne ho nnɛ ɛna woyɛ no o nso wobɛtumi ɛno ho sɛdeɛ kyerɛ biara meda ase na yɛse abɔso baa ɛna magya payɛ na ano dwoada ɛna yɛde na ano dwoada na yɛde awerɛhosɛm bi ɛbaayɛ bɛto atiefoɔ animu ɛfa ntaafoɔ bi a mmienu a baako bɛrima baako Philemon ɛne Philomena wɔn kɔ adwesoman senior high school na last year December atakakra bɛrima no si maame nkɔɛ papa ne mbi papa yare da yare mpa so prostrate na akyi ni 84 years wayɛ mmerɛ ontumi nkotumi mma wɔnyɛ adwuma biara maame nso a ɔkɔba bra papa da hɔ ɔno nso na mu the pressure aba bewu November just last year November until November December January February March April just a maame no wuyɛ no bosumi numuni owu November just any da so asa tie ne sadeɛ yaba holidays kakra bedi bronya na ne me na afofo nhwemu o maame nkɔɛ na kyerɛ sɛ nkɔ pɛpɛ bi ni na minya kakra nto hɔ a yɛbie school a yɛde bɛkɔ akɔtɔ provisions na yɛde akɔ school kɔdi carpenter ni akyi carpentry adwuma yi wɔnsua bi da wɔni mu wɔni ma ne sɛ fa dadoa ma me fa hama ma me fadua ma me wɔsesa kɔ lebra kyɛ sɛ wɔnyɛ biribi kakra wɔde bɛtoto hɔ si ɔbɔmmɔfo a wɔnim aboa yɛ afɔ kɔbra wɔwu akɔso ampafe akɔsoa kora ketewa wɔ 3-story building 3-story building so bɛhwɛ fam ama ɛnnɛ spinal cord ho aka wɔyɛ bubuafo ɔda hɔ yɛnso doctors say yɛnim deɛ nti ɛnka akyi bɛtumi ayɛ surgery no de ama
atapani asan anante bi nanso so yɛnkɔ tete aduro mmra ne nyinaa ne ahahan nti ehia ka okudi l'argent cash yɛtumi de ayɛ pro 1.5 billion ɔkɔfa no wɛn ɛno me ne papa ɛkasa no wasema akɔfiri si ɛwɔ me na manyini abɛnya mfie aduowɔtwe nan saa 1.1 billion no ɔmo ka ho asɛm no ebi kura ntɔ me nsɛm da esi dan na mekɔyɛ bia na mede kɔhwɛ me bɛyɛ yadeɛ kura fɛfɛɛfɛɛfɛ kama fɛfɛɛfɛɛfɛ sɛ ɔbaa ɛnɛ wohwɛ no wɔnhwɛ woyi w'ani nso wɔnyi ɛnura meduru fie nyinaa kyɛ sɛ obi bisa me ne ho asɛm na meka pɛ oo na ne sua di so obi bisa me ho asɛm na meka pɛ na ne sua di so ayɛ ya konompem yɛayɛ dwumadie no bi yɛ treating nipa treaty yɛayɛ surgeries ahodoɔ nanso wei deɛ ayɛ ya konompe no ankasa mu yɛbɛba so nanso so ɛsiane sɛ aduru bunu mu nti na wɔ sɛ mebɔ so ɔkae mo na wosiesie wo ho sɛ bɛyɛ a yɛba so a wo nso ntɛmpa no a wobɛtumi de wo de aba atiefoɔ ɔyɛ adeɛ ewiem ɔhyɛ ɛfam ɔden na nso ne nyinaa mu no kakra yɛboaboa no yɛbɛduru hɔ yɛretutu yɛ nan no ne yɛnim a ne yɛkɔ wo 100 wo 200 wo 500 wo 1000 wo 2000 wo 5000 wo sika akɛseɛ no ɛɛba no na yɛbɔ kɔ yɛn ka ho ebe na watwintwa mpo na ka yɛnya ka yɛde aseda bɛma nyame na treatment no atumi akɔ so na yɛn nyinaa yɛtumi ani agye sanse sesei deɛ yɛda yɛ na tikɔ so afa adeɛ no bra 0245 301462 0245 301462 0530 507 849 0530 507 849 two numbers ni nyinaa deɛ ɔde bɛfa so bi ano yɛn nsa bɛka wei de fa wei so na wei de fa wei so yɛmo aboa no ntɛm yɛntumi mfa nkɔhwɛ yɛba no yɛbɛba so na mmom no yɛmmra ɛnɛ case no so yɛntumi nka sɛ yɛbɛyɛ no nko asa nti yɛde case no wurawura mu a na yɛde ɛno nso awura mu nti yɛmmra na me ne me wura bi ɛbɛdi nkɔmmɔ bɛma na akɔ aba yɛna me maame na apɔm te sɛn wodin yɛfrɛ me Prince Williams Okan Prince Williams. Prince Yes. Williams Okan Okan yeah yo akɔ aba yɛna me patcho nso wodin pacho yɛfrɛ me Dennis Dennis Adebini Ade Bini Adebini yeah okay nti yɛne yɛn nua bɛma Dennis ɛna afei yɛn kunu Prince ɛna ɛbɛdi nkɔmmɔ no bɔmmɔden a sɛ wobɛtie nkɔmmɔ yi ɛyie na mmoa a wɔn nso wobɛtumi ɛde aboa yɛn no wɔtumi aboa yɛn sa bɛma na Prince maame awia yi awie bɛyɛ 14th of last month no nti na sɛ ndoro ayɛ bosome pɛpɛɛpɛ okay na manya moto akwansia nti no na yɛasɔre yɛyɛ crusade nti mesɔre a na maakɔhyɛ hɔ nti mebaa fie a crusade ne ahɔhoɔ ne ba na meba abɛsom wɔn no mebaa fie na mehwɛ fam a na mesɛ a bibisa maasi sɛ na meba baa no ɛyɛ asi ɔwɛn ɔsi o ɔsɛ ɔkɔ nkran na wankra me na ade na ɔma no kɔɛ ɔsi o sɛ ɔkɔ akɔyɛ adwuma aba ade na nso wambɛfrɛ me yɛahwehwɛ no a bɛyɛ bosome ɛkɔ bosome ni nti bɛyɛ na wotwe wɔ yia na yɛte nka sɛ ɛsɛ ɔwɔ prestia Prestia. Na asɛm no adi me pani paa
me so sabre na me so spinal cord no ho aka nti me complete ye nti sabre de metumi atena ka mu nti ndura nyame ye adom ye hwɛ sɛdeɛ mo program wo kɔso no me si daabi betutu anamo na maba manum na mo so mmoa bia wɔ hɔ a mo de ama me ɛne sɛ yɛ de abai yo enti wo LC papa ne wo mpacho you yo me pacho LC nua be ma ne wa na pacho mene net me yere no ever say wo girlfriend no sɛ wonya no ho ade wa be hu anim wako ho anim yo enti wo na wo ne wa ade tie enya de si ni si enti no can you see a whole story ni nyina all right pacho we dey ye wo ho ye nte bone ana na me wo Christia ho no ma me ye galamsey bi wo ho no nti me ma wo ne me ba me nchen ho anti omo ye betina ho abe almost 6 months cra ana me ne no nyina ne akola ye stand ba Christmas mu ana ba ti ba na nka me ko han dan na o se ne papa ho no me dan beble ho no nti ebe ya ye nko ho no ne nko tina na scanner o me ho ne fanye business kakra na me see you ana ye ko ne ko tina ase ti ye ho no mo a ye tonto me fa mpaboa ko fa mpaboa kuma ase a ne ye tonton ho kakra so ho no adwuma asɛm ne ade na ho yɛ den ama scan shada ni ho sa nti no amo pa de free so mo free ya me do awukra me bu free na me so mpaboa no kra me ha se de me nye business bu free kra wa ha se ti me ho ska start yɛ sɛ ɛsa ana me de me ho hyɛ abɛ adwuma mu ho no ho no mo yɛ ngo ne ade ti abemu ana me wa na me de adwuma na ɔse wanya adwuma bi o ɔbɛka kyerɛ me sɛ ne sister bi aba yi ho no ɔmo yɛ yi o ekuru no se opese one sister no enkwa akra na se a okwa akra na akola no sisi a o ye no de sisi akola no so start school enche bia nti uja no ho no musa na amami anase ana o se sister na o ne ekọ no na abusia tintin long sleeve bi ya the friend is saying or the Bennis nti o se wanya obi wo baby ono no wo nkran a o ye adwuma no ono yo maami abusia na papa abusia saa no kan so actually kura me cool mu ana me hu sɛ ono kura nhyɛ da anya abusua bia papa woni Bernice minimum no okay ana ɔse ɔde ne wɔ adwuma ɛkɔ ntimi kɔ madam no hɔ na me kɔ busa ne sɛ sɛn na ɛteɛ ana ɔkyerɛkyerɛ mu ana ɔse madam no ɔne ne kɔ yɛ adwuma ɔyɛ good ti sɛ ɔno no ɔbɛyɛ ne ho ayɛ adwuma kakra nko ade a ɛne nka bɛboa no ɔbɛtumi ama no nneɛma ne ade ɔyɛ good ana m see you me so de ha say de adwuma me ye na nhyɛ da anya pressure bebre nti no akola no de me mɛ de mehwɛ no nanka akonti onye 1 month pɛ ɔyɛ 1 month a nanka waba edi adwuma ɔse ɔmo hwɛ ɔyɛ sports ɔmo kɔtɔnsa insane drinks ne ɛwɔ kuro bɛ so ɛwɔ Accra ɔse La Paz side ana me see you because me minim sɛ bɔnim ana me de minim sɛ boaboa yɛ oh afide ɔkɔɛ bɛyɛ sɛ almost 3 weeks maintain nkan ana me say me frɛ madam no na me busa no so wɔ hɔ ana ɔfrɛ no ɔka kyerɛ me sɛ wafrɛ no kra ba ɔno so sɛ ɔne ho mfa ne nti adwuma no ɔntumi ntoa so bio ana me sɛ ɔntumi ntoa so de a ɛne ɛwɔ mbra ana me ne kasa na me sɛ ade na ɔkɔɛ no kra ɔmfrɛ me ana sɛ na yɛsɛ bra adwuma no ntumi nya jai na break I was say wasan akɔpɛ adwuma wɔ ɛhɔ no mu a baabi na me se daabi deɛ ɔyɛ yi deɛ mentena ase nti ɔno de wɔn jai no ɔmbla efi hɔ na ɔsan de me to ɔblɔke me line bɛfrɛ no bia number busy bɛfrɛ no bia nti nansen a bɛyɛ sɛ yɛmfa sɛ 1 week mu ni ana ɔfrɛ na ɔse ɔwɔ Accra hɔ no na me se ɔboa that time na madam fo bia di kan afrɛ me madam fo na me so na ɔno no behu ɛba Prestia hɔ bɛyɛ adwuma ɔno de ogusu hɔ na me ma bɛka ana ɔfrɛ me sɛ adem aba hɔ ana na me se daabi o na ɔse ɛne ma hu LC wɔ ha o wɔhu ne Prestia galamsi ase wɔhu no wɔ hɔ ana me se ɔne sister bi sɛ ɔmo kɔyɛ adwuma wɔ Accra ana ɔse o mentuma adwene na ɔne boy bi nam wɔ Prestia hɔ no saa boy no nso emre bi ɔbaa me nkyɛn me ma ne baa me hɔ no ɔde ne ho bɛbɔ boy no ɔlɔke dread ana ɔsan ɔtontɔn ne nubɔne ne ade
Ebi omo na ho na koye say ghetto area. Nti bitimi hwehwe na bi wa mekọ night aba no. Me ba bedu fie me hwehwe na me hu no mekọ. Ada oga na woni mo hwe. Dabi. Woni mo no. Wuje. Woni mo. Betimi ahwehwe na mekọ ho na makọ hu. Na makọ hu no. Na me say me ne guy no kra coin. Ansa na me beba me free honum Christmas ni aba has. Na ususu say ono ne wo bibiye. E ma me ko guy no. Wo a wo do wo girl akopisi a. Ono aba be hu obi a o lucky dread. No otunto onubone. Ono ne kwatwe mpana. Sabe na na akọ edi anya san. Bitimi aka say ye jan be 4 months. Ano start is to ye ya ma me bufu na me pamo no bae. Ni na me obibia wa. Me ma ne bae no. Ana say oba one ne ti ahide. Na one me san be kasa ya me kasa che na say hwe na asade no wa me ebiu. Nti omu a obetwa be 1 month ana me san ma ne ba back to ehobio. Ti na me na onfo no kra ntima ase say aden na wo say wo san ma ne ba. Aha say die e ma no omu du ha na o ma say you nti no. Ku say ode no. Ono say na me trust no. Ska wo ho. Ska wo. Ska wo na so nipa na odi na chi so nye ska bi oni ska. Wo ska chen no. Ku kana wo ska sen. Ene na sisi a. Wo gina so kra chen. Wo gina so chen no. Ai. Nti na ene wo gina so chen no wo ska chen dey ode die na eje o guess. Pacho say o say o person onsuan locking no wo ne nchi. Ana ono so e obi a onim hairdressing wo suan adwuma ka akrampo no ko akon no. Ana me ne de nyumu enti. O so person onsuan no kan o. Ti na me hu no say eye but guy no me person one ne obesuan ono no nchi. Nti won pe madam bi na nka me man iska no onsuan o. Me ya o say that boy na person onsuan ade no wo ne nchi. Nti na ma me hu say bibi na ye den ewo mu nti o say me maye ba. Ti Christmas na me so me emblefi. Me ba ya de betina ne papa. Ono na se yenko efi. Me ne papa ne akola ina wo ho. E no no. Boni bia ni ho. Papa yi wo gardens bebre wo afuo nduane. Ti yen shadan spend this ka bia mpo wo ho. Na afi wo se wanya adwuma be bia papa ne de maayen no. Na ho ye kama. Ana wo se ho no mu no. Papa ne se ne nioma bia yera. Oye tuo ni ade nti omu a ohwe etuo no ho nioma bi o say wo na afa waila no nti ge ne ye na o se ni buafu asesa ye nioma na ase akodan foforo bi a ye no no obi anim ade wodi ne bakoro abi omros nti ye nkwa yes ano o san ye tu fi sa dan no mu ko dan foforo sa dan foforo na ekom na mu efom no nhye dan nye papa nti no ye say o ko peska na nka wa den o de abina me se wonya abotre na meye wonya abotre meye o de ne sa na afi de me man kwan se wonko na okoy ene se o mo de frɛ me a mo so nso ene ya mpo se e ba se me frɛ no ofa wo nso be ka che me so wa kra okay me ba enti ya beba ne be bisa questions kakra ye wi a ye be frɛ no na afa ye hunu ba bi a owo na se wo won kra ye be hunu owo Christian so a eno so ye be hunu se be ma bi so e na age na hye ne dem de a ene ye wonya ready wonya ready try ye pa esa se wa fa de money won release no se se a ente sa ne to ba ye hye papa akraba ejo so a ya me adom akọ na bọkọ de me hu na ache na ma fe wo o ma me se wo chia o e da se awia yi ma me akoso adua ya se me ne mo ne nkomo na mesra o se fa o pen o paper na tie me ye pa se mpo uni pen ne paper wo nchen a ma wo mobile phone email na wia na wa record de meka no isan sense mo de bi wo ho e de mamo ensamade wo ho ne say ya wo yare bia ne su ne ne ban ese ya tena ha ka ho nsem na so still enipa bi de hwempo ya nantadru eno nti na wie maba me no ba be hia say ma me akoso adua ya se yense woni enka nkire wo say yare a eye typhoid yare a eye ulcer yare a eye malaria yare a eye coco pals then ebi no friend no hemorrhoids ye de coco ne friend no ne nyina su ne ne ban bi wo hono ma esese enti se wo se bi ya bibi ya wa emfa wadwene nka nkire wo se eye yare we na eye me da bi de obeye beboa wo ne se obaba ma me akoso adua ya nchen ne yedi mfidi ahwe ne padua no
Yahwani GSM back on say, Uba Mamia Cosodia Yahwa, power specialist no. Say a scanner, Yayan wa, unko babia. Say a labwa, Yayan wa unko babia. Now ye via, na my yahun yaria no ya a yawonum. It Mr. Branaya Mwao. O ye obia, ho. Now who say what chibremo, a yaw yapa. A told bia umfe, ne umfe, unya juma den, unkukuru niema e boroso. Neso wonu se wonfe ne wonfe aya wo ya tie ne yie de ya kire wonu se wo ulcer etimi ya wo saa unya hepatitis a ebetima ya wo saa ena unya typhoid a ebetima ya wo saa etimi srawada se wonu saa signs and symptoms we a enkonkwa nche bi nkopadru brama me akoso adua ya honom ma yenhwe wo na yenhunu yarekora eye wo ne amu anu aduro wo ho na obu ano se uyo oba wo se bi onofo ba ko we onofo we entem hanom that is a stadium what pains pa wo honom a etima ye se eye ulcer ebetima ye se eye typhoid na eye wo bomade bra na yemwo ebusafo saa yare amabobodin nyina no epese me ka kire o ma oti ase se nyame adom de owo ho aduro ya wodi nubena nutahini hahama esa yare no na manfo ho to mo ye ma me akoso adura ya power specialist Herbal hospital enti wakwa hospital yesi typhoid wo so abra wakwa hospital yesi ulcer abra wakwa hospital yesi kokwa abra wakwa hospital yesi malaria yesi via wani bi abra na yenhwem kumasi fe yase na ma me akoso adura ya wo ye wadua ya junction eho na power specialist ye wo mo nkran ya mo hwe nyina kwabenya ACP road power bus stop and atakra the Anaji estate Mr. Wada aha ne hia me no mentimi nkan sem bi amfa yare ne ho na so de beboa ne say fa number me de ma wi after san koma me ne udi ne fresa number no ye befa na de ye wo no chechemu kire na enu ndi ho komo bia ye number se 0244 544 422 0244 544 422 and 0200 0200 38 another 38 31 0200 38 another 38 and a 31 emu bia frey na ye no ni nkomom yare ba ko ane me pese me ne udi ho nkomo a da bia ebo ho da wuro eye wo kidney ene wo liver ya ka kire mo se ne mienu ye adwuma a wo mudi nkita ho bomu enti se wo liver no obrebo no wo ye adwuma na no obre enam yare abamu nti a na wo de akwakoso wo kidney o saa no se wo kidney no so ye adwuma no bra na yare abamu a na wo de ababeso wo liver no and so two of them no ye adwuma hand in hand ebasa na wa mo no ho ban a eye we na say a we so akwakoso and we say wonya liver cirrhosis ubetima nya fatty liver be ma liver na nya liver failure saa so na kidney so ne failure honom ya kirekire mu eniema wo ya enya sunsu aso bone ewo kidney ho ewo liver so ya kire mu bebre se de odi nchiri bebrebe ontwe ne ho mfiri ho de onom ensadin bebrebe excessive intake of alcohol ubetima ha saa o kidney no de onpenna de Johnso de na wo de ahye ne ho ache agana de na wo de ahye ne ho ache de onom pancreas bebrebe ubetima nya problem ewo ho na so nhira nka Nyankopon se wonya o kidney no na wachina bre na wonya anu aduro onase atatai wofo ye kese wo se wasoro onipadua so brama me akoso adua ya wate nyaminti ho beto na ya boa wo ema no muntie me da bia me boda wure se oba se awo ho ye de amam se fibroid na ama ne ma se o mense se na inflow ya ma me akoso adua ya mo ma me o mo mbra ne nche se ma me ya ba wo nchen o ma ne ye ne ya ba ye pese oboaye na ye wo ya tese woboa bebre amoma wo afom ha afom ba na adanse ne dos dodo na wo so ba be di adanse ne bi me ka se nyame ne nyam ma me akoso adua ya ba me wo afa ho afa ba ende fibroid na hawo a untimi nwu a mensuro ma me akoso adua ya wo honom wo menses no na entimi mayi a ema wo ne ma me se bra wa wode no wumbu no na bibia ba ho a eye ma me akoso adua ya ene be boa wo enko ba bia ya mema no so yentiem uye bema na ye niema sem enko ye de kan eye mema sem maka che mo pen se bema se infection edoso woni padua mu a e ma mema sem ekofom factors ne doso ye nuane a ye die nanso de ama wo mema sem akofom bia no anu ye nyamenti ma me akoso dua ya beboam bema ojonso sem enko ye se ebia
o gallbladder ɛna problem aba ho ɛna ma Johnson tentem anase o prostate no glands no ayekase enti Johnson ne man tentem eba kakra bi na atwa ukoya na Johnson de bo se wasa akọ na wakọ Johnson brama me akoso dia ye ho na ye mo ebi also a na eye asikyere yare diabetes ɛna ma Johnson ɛno so ye beboa wo enti dem pesa me kyerɛ no sem dia ba biara ya wo Johnson tentem a enye usual love you enye normal love you no brama me akoso dia ye ho ye beboa wo na fe also ho atimi atom yare anɛ me di twa to nyina ne sem wo ye ba ma wo ye wo ba na se compo how brama me akoso dua ya honom ma kire signs and symptoms of compo dada eyewa ne ka bokasa etore bi a ho ye den so betima akasa etore bi a oti pains e wo tirimum brama me akoso dua ho e bebo wote de ogya ne nan emoja wo mu de owo honom a ohu se nani kosua asesa wo betimi de afin dwene ho saa mesre wada saa ne ma nyina nya saa na oni padua no ete e bia me ka kire mo se wonni mo ni padua no chen me enti wo se oni padua no temache bia bamu a hunu se a deviation from the normal eno ne efre se yare eno na make cha se brama me akoso dia ya honom yare amamu din ne yare amantu din ne yare amanka ho asem che se akoso dia ya entumi nsa ye fre ye power specialist Herbal hospital Kumasi fe ya se ne wo adua ya junction Lake Road mo nkran mo hwe ye no eye kwabenya ACP Road ene ye wo power bus stop Takradi Anaji Estate. Monfa numbers mienu na ye hwe edro ba ko mienu bi na men sore. Ye numbers ye 0244 544 422 0244 544 422 and 0200 38 another 38 and 31. Baby wo bia fresa number na ye beboa won. Ye wonu awdo 9 na meka ho asem na akere mom. Adua ya ennu ne doso. De di kan America ayadua ya tonic adua ya tonic no eye moja mu adwuma eye ntiri mu adwuma na akoma na timi abọ kama edi afurusa ne wonya adua ya ne tonic imini na wonom a hwe da bia be ya kama wo be hye na akoma ne bebo yesa nse moja ne betimi edi afurusa ne eniama asie wo ntinim a entimi enni afurusa ne moja ne nkoma no no adua ya tonic na wo abedi adanse obi abedi adanse a owo sickle cell na wonom adua ya tonic ene odi adanse da bia me ba meka enti wo so me kanfo akire wo se nene da wotie mi a kopebi na to that's to bia mu pharmacy bia mu nyana ye wadua ya liver care eno na ebo liver no ho ban obrebo no ema yare enka wo brebo no na akofa asem kese aba bomodi ne man san ka dua ya liver care ebebo brebo no ban firi yare bebre ho yare ntumi ntakem ye wadua ya ne eskem ye no so ye osa do tatahwe me say osa ye na wanhwe yie obaka se obi ato adu obaka se ya bodua sense woni so bebri wo obu ebefro wo onam be ye obasa basa usi na woni so na ebriu obaka se obi ato adu na so so na ye osa dua ya beboa kopabi na dua ya jirikagiri de jajajaja sise wonam ba bia ema ne to nwom meme to nwom say jiri ka jiri jiri ka jiri again jiri ka jiri once more jiri ka jiri and one no sisi yare aduro meme aduro kopa bi to na adua ya cough care e wo dwa so me say ba bia benya aduro bi ato enya na hwe ya kira kwa Kumasi fe ya se Lake Road enkra ko benya power bus stop wa na bi ho ye wo ACP Road and Takradi Anaji Estate. When your numbers in I'm sorry. 0244 544 422 0244 544 422 and 0200 38 another 38 and a 31. Marco, your WhatsApp plan no jefa mo ahwefo no. Eye opese ne ma me di nkomo e WhatsApp so a utimi voice message kana de amano. Eye 0555 79 78 another 78 0555 79 78 another 78 there be am so catch so nyame na sayare na so na ma me akoso adua ya so sayare akese mo mu di adanse wo so bra no be sa yare na odi adanse amen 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 that's it Akoma 87.9 FM on your TV Akoma mu nsam dwumadie no eno a na wo hwe na utie no oba no papa oto o maso sen me ba no oto me maso ma no efam no oto so enan okay oni mo bi wan kran enkan de onum nipa bibre ho ubisia 4 bi wo ho ya wota kwasra wo nom
na wafrɛ wɔn mu nyinaa obi ase oni hɔ na ɛbra sɛ wɔtaa kɔ me first me akasa na me won kran aya no oba me ho enti onu atie na me maba me koya adwuma kakra wa ban na maba fie enti me wo fie sise ni de me hwe se de a awo kire na ade aba oni okunu ntamu a okunu no abe ye hwianum oba aba wale no na omunya kwan fa meto aso no enti me yese omunyina ambra me ho na omunyina enka bom mko high down wa bremu biem na mutumi fie on be soro kwa no me makonso bibia ma ho me hu ade e ha no be ma no obaba no ne bisa no wakonsuo bisa ma se no bisa no on be so no ma fra me yese bisa ne ma fra ho nyina bisa no wa wo fie me fefin ba ko o de bisa no so on be soro no na ma ye bibia kama krom ho nyina o bisa so o ka se o de tutu na obenye obi afu o mbedi me hu ade I see na me ba no sa de we wa ye basa waye ba ko sei ama ne ba pani no waye sa na kodu obi ho ono so mesan aba o na che se owo ba pani wo ho eno so waye sa mo oba ma no afa no kra wa fa nse ngwa na manya no ho fa so bia so odi ni bedi me ho akra ama me bre no ada na ni so hetu entina mama mani abre no wo fie sen o be ya ko 26 years ene se na ni afie wo na wo ye no sa nti mani abre pa wa na ade no kwoto adwuma mu adwuma de time me won kran no se na o ya ne ma ne no ofan no mo de ko adwuma mu o ko adwuma kakra no wa free ho no asan ko ha sa nti me be se last of ya ha ti ne punishment bia na mwa bia am de be bo amia no ho be jo no o ko school kakra onumu ma sen ko sa owie JHS na SS owie JHS ade no want to aso o beto aso no o mo de no kwatino obi ntenten ma na education ye ba sa ade na efie den kakra ne maame na oye sa na o mo de kwaturo obi nten wo akosumo mama ne ene de sa de ne bai sa no ojo okwatiro ni pakran chen na ana sa de na ba onu maame ni hobi mu a sese de ne maame ni hobi mu na o mana aka no we me ma aka ni na obi awo na adwuma okay sa ti woni we no pen ni kunu na tie wo nkwan ni obi a owo me nten okwo wankra me se na wo yare de but wo sen ke bi ofra wo phone e na tell na wo yare akonso no onim se na o si ni phone na sei enti me de me phone no ma no enti ayimra no ana odin phone ma me no manche ase na me so program na asole ye ntino eja me ye church father enti exam na so nte o se me make sure se ahoho no benya accommodation enti na me se tama me ni ba mo so be bisa no na masena sem se okonkran na ada no wo kwa ma papa wan kan che wa ase say bia else say okoba bi say bia nko papa betimi a stop no sa pacho me catch no ana o se wa bo ne papa man nti o se papa ne se onfa sister na o de ne ko no e number mbre no ansa na no ne nkasa enso no mo wa mane na o me de o catch him say o pe so o me kwa akra na am say na sa de no yenti no na ndo na chance me say o kwa akoye de nti se unu pa ko no ya o pe so that thing bo ko no ho me de o kan no just all right me say se unu pa ko no ma me hunu na me de ne noma na me ne be kasa ansana sa de no e be ba so because ya de na me friend so o kan ne di san ansa na o kan de tin no na me ko ba ya o de asemani no na just no aboa sa na woni na chen o kire me say sorry mommy kasa kire me say aka be 1 week nanka wako ntimi de na me no say den I be born papa man so ampene a ontumi nko nti and yavan say ni o kan say wo aka 1 week no me and 2 days kra ana o sorry ahomachi me kra na mada me sorry me tikeke me sorry ya aboa ne nioma nyina no awi ana o se me mboa no ontu ni na me say na de o ko hen fa by this time o say her sister ne say
madam no so open nipa na ntenti wanye ntema obi a obepe obi a amana hwe na se wo kra se wo ko nkran ya enkran baabi pote kro wo kwa kwa ya adwuma no kunnim onum ho no wagya akola wi a o ha yentumi nkɔ baabi a ntumi ko na bra we de mo gya no kwa sai o hwɛ sɛ na attitude ya me okɔ school a na me smana code we na me da hɔ na ka na bi gyina pe na machine so sabio ɔno nso wɔ krama so operating machine na hɔ a na mtumi na mamia mania na makofa lugu na mafa geti na ma magya akola yi aisa aka no de no bɛkɔ enti sa wa se kwa wo na ahwa akora sa wo dware no ma aduane de asiesie no ma ɛnyɛ me kora ɔno oni ana sane wei wa ya ma kaka yi mu sɛ waje ha nyina afa ya wo no de be ma me hwɛ de kora ya wo kwaku hey kwaku for de binada that's kwaku come see enti am camera what's your offer anu no oba oni ne mame ba presi aba me wono ohwe ameye niam te say apostle enti mene on so say mene ohwe owura house o say enti say oni nana mrane ne enti na ka say no ohwe wani ohwe manim no na bro we de wo de ne kwa akogya hwan say o say wanya fie say mo mi kra fe Mr. Nka me fa ne mbre onko so me hu ni say onko ontumi no e dey some problem ba na so gina say de mu sitete na hyase no me kra na o man so anye gina so hyase no enti say enyeje so na ma akra bi hyase no ontumi akasa kra say we say one who say why am so asem o wuja no kakra bi akatu na yi de wuja me de magya no 2 and say oh am say 2.5 me de magya no fia me be say nyame na kan yan ho ma bye yo so we won't be ko ba bi ma bye bye yes me say nyame na kan yan ho na me wo hasisi ya me wo ho na minimum ba me aka oye say aka anka me tin nsam na wadwane agya wo ni akra ne da wouldn't not try and say almost getting to when kakana as a treatment voice not a year getting to 5 years 5 years now when not no so aben kukuru no fanita na so fa for eno for shene we be jai eno for ko na be tu ya na jai shi ti so they no for the open no for me boy so o ma mi entwa no for kra no ko yi o chantam de tentam na it wouldn't natural gusu on pie da say bia me call wo friend na on fa just say bia ye call e ho na o start pp anajo ni ade ha ene me na mfo kro mu ni mo ho no mu ya na me otimi pie me hwehwe na we are make to no ni boy na eti bia owo na ada wo ka che boy na say ni brother ne wa na say there because boy ni awe boy no so me na akọ hu no me ko hu boy ni kasa is a girl no me na aiden abre ya nanti ya tina nya nti ya bre ti wo ma ye nya den hwe no wa oyin na ni mfi girl no so kra ma ne nya because for your girl I want na tina say ebe na mo no so ani girl nti na boy no na wa you unim no wadan for that grandson eti wunni ne number pa wo betumi afre na bi say ho ene wo sha na pacho so the last time me say ofre me me ne nkasa bi or the obi phone ene frɛ so ofre we e kasa we no actually enyumre be 8 mo na me frɛ nipa me frɛ na me say pacho ma hu number o me phones na me hu nipa ko no o kasa fin o say o kasa fi prestia ana me say oh ene lady bi de o phone no e ko na wie mu ana o sen yan prestia no o kasa fi prestia enti wono na wo yire de LCD ne phone frɛ wo but munyina so bisa na o so wo nkran na lady na ne number no no so wo de mo papa no sa lady no so wa fa ne number na ma me je ne number wa frɛ no ma frɛ no ama o se o kan se wa jai sa adwuma we say no ono no yes say on fa ka on blafi
Emma or Yasenko or Cohon Markway or friend Bia or blocking a line or friend Winyano. And I miss you, Miss Sa, my friend Minyano. No, so be Cohon, Aquafes or what. Obeko Pristia Obeko a sister no Wakra, and so be call a pass area on Marquess and pass or to me the number and so yeah, the Emma the number is there 3. The new number assistant so on the on try. To one of friend who using number 3 and then why transfer account number be say say lead no kwa dem no kwa ka meto bo anya no na so say na lady no home ko oni na koye ono oda no koye wan krami ono na na koye sport adwuma no ya ko tonsa na dai ba bia mo wo no adwuma bebre wo ho asem pe obi a won wukrum ho obi a won bebre wo ada wo na wanya adwuma kra onya adwuma the customer no ya di adwuma otumi ye trimi obetumi aboloka wa amaka obeduru otutu on say ho na beninti ma no mututu abe so do okra me meeting sorry wa ka no otuma be huduma me bedu dey na house odo na me nya kwai ade wusha ade ebe me ma wa ya be so mu a beku enti sa lady no na nam no so na sa de we si ye anka anye lady na oba se o mi ja no nko yes water anka onye se okọ ba bi na sa lady no ka cho se bra ne yanko na wo nkwa wo ntumi fo so wo ya wadwuma wo bo wuti me pa cho mo friend number na ma me enko onfa wo de friend ne mfa sanifa na o ho so sanifa na o ho so ya om se o ya de bonu wo kum ha ye hwe na ti na ye nya no ma kwa akosha wo bibisi ana o ye ndan fun ye hwe la sisi a fun ani abu say na wo no picture no enra da ye say on forward ma won tentem na sa try and the number no some say yes we enti na we na fofo no mo wo prisia galam say ase no wa fefe bia mo ma ka cho so mani atwa no so ai me madam fo pa wonim no nim me bai wo so won ne koto no so ho no de bia wo so ohunu de bia ohunu prisia ohunu oni sa boy na wo lock dread no and na no pa iti bibi anwana Elsie, one wo papa, and to me, you sure say Pristia, dear said, yet, Tibiano, will be a wookuni. And wo papa, so many more papa cry now, what who say, wo papa, what catch now. At the house, I know where Jacoda and see you know, and the fat was one himself said you was the other Wabano. I precisely say one would be almost Shakorano. Son or bad time. I don't have our banco. Precia minimum, madam, your friend Mamiaba or your seamstress. So, Tiamia, what about when enough from 26 years? Busha. What can Kramika say be a 17, 16, 18 for a woman is so crack, Sacramai, one of Samibia. Now, 26 years a year. What we bought today? What to Tuabe? What to papa fear go hide that one who couldn't soon at here. Then the one you are papa. One uncle fan by to know some magiatum. Say, would you be a bar? Imagine that I wouldn't almost know. Sabem will treat me bad. Crumbling now, but all of them are probably be a man baby. You see, Beme will treat you by no bad. Davy, oh, friend, no, Cecilia, I say. Then, a piano crop woman is uncle for. At the end of the house, and Elsie, or to say, Monchurch, and son producer, what the picture of Bremen or the other. Why Rasta? Why locking it in? Or again. Aha, sent what poor be so locked red. So, and I'm also guy in a man or a man free.
that time no coaching nti okɔhyɛ mu a ɔbaa no abɔ wayɛ ne ti no ɔka na me ma yɛ bi nti yɛ ba efie no kra na me betwa me deɛ ɔbaa fɛ na me se saa deɛ ndɛ mba mfie ɛna me ntutu ni na gu yɛ ɛna ɔbaa no deɛ ɔwa me na ntutu so ɔbaa no so abɔ dread otutu bi ɛsɛ ɔbaa deɛ ɔbɔ ntimi ka so na we deɛ me se ɔno no to officer mempɛ saa mpɛ o to officer da gentleman saa enti ayi Elsie what ɛsidi ayi Elsie Amegashi Elsie ɛdeɛ na house ano ɔba wa wo mienu baako wɔ ne papa hɔ woto papa fie wasua tibɔ wakɔ wo kunu de wakɔ galamsey ase abu akɔ hunu bɛma no ɔbɔ dread no a wɔne no etwi so sese no wonim ne din suban ban no sister ma wani na ho wate ma wani na ho wo ba no na si ase no wasu why side am wa kama enso de akote enti we go school oko to me de ne ko do school mo ja ho ba fie ka be fan da bia de madam the last time madam ne ka me makasa madam me no na madam ene de on ti no say omba yo enya hwe ono kra mo ba me hwe ana me say we say kra madam also yare enya hwe na mane intention ho ko na ya no dia wa yare kra de madam of friend na da be no be ba da be we ya say enya hwe we this prayer oh ye din friend papa mi wa no Evra again I don't know o come and you see anu didi you say ya no tie yes o didi ya cha as brother bejoba we ja kra we di ato be ma so na we ja no omo na enware no ncd no enfa ne nkofie school mu ani ade ase ne say akria bran kaka na me ase wajane ho na ọba kra die se wo kwa anya bia no kai akra yi a ofuri wo yafurum epie ye adenti na wo yesa ade na Elsie kai akra ketuwa we ya wo ankasa no di ni wa efri wa ha mu baaye na de nko na wo gie wo da ade bi ho wo da bi ho ana enko yie ana enye se me bisa o so ogina ne na so ene bia je say Elsie be che e bia de ope no wonya ne sa na nya sa nka de o ye de se hu 5 years wonya ne se we de o ye de ehu wo kwa ye nya say daddy 40 ndra ne busumi pepepe na wetumi eja akura ketuwa we ho na wodi be ma echi sa ba man so o mo se ye hwe na tenkura ye nya no ye hu ne a o ko ne nchen be ma wo to nu bone be ma wo bi se ya ba chi e be kura na wo je chi be ma na ba chi wo to ka ho sa ye ba chi ne a wo be friends wo be twefo na frɛ wo papa sa da asema atumi ni a ma bibi ma wa adwere mra fie wate ma wa adwere mra fie Elsie mo wa adwere mra fie na wa hu mienu mu a sese ba ko no ye de ne ko hu na chiri kwan se double se ya na wo ye na ne papa fa ne ko ye anyi na papa ka no ena wo fa ne ko eti we susu fa ne ko a wo be da nkora mienu mu a na wato mu mienu nyina ato agu no ye da na bra me bra wo no ba ko na ye da na o papa be fa ne ko ye se ofiri mi ho won kran no me na me de asem no ma police awo kasoa entina o mo se social welfare force say ayi man say musumi biado a abrante no betu ade ama no sabre na me nya abrante no kasa kra onya be hu me so ahu ana me be say mi so no mu enti mi so no mu na wo mo wadi kan aba me village ha no ba bia wo sese na ma me say wa ba ho na se sa wa ba ho say ai ana meti ya say o de akora na akoma bema no na sa ji gon na me koye den ho na me koye den ho odi na koma bema ndem me koye den zig zaga ne ho o pe kwan akọ so ahunu no ma akora ne so odi ne na akora na nya sai onu so no wa ye say ya o ya ba kama no ho fe sa wako tuna twene ne papa so no oni na emu na wasen yakọ akọhia abrante no response wa esemi hodu ni na ayekwa
And so that bring you send me in a one. One year, cry. Elsie. One quan or hammy. Elsie. One quan. My what 12. One quan or hammy. One I bear mess and them. Or hammy fire, and to me by an brand who said many abra medinabahan. Many abra. What your branch and I wouldn't the shahono, Papa. So when you're the quiet amana ma na ye dear actually so more. Hey, what just a woman by for one cassa. Nana Bloom here, Tiami, and Casancasa. I'm all that Yasuma, Amanako, or Berman Ho. What Janet on Jan Nombra, I saw, or Mua. My police if we were so more, or by Yamabo. So, or at all, or so at all. One is what all. Or no, say. Else is what all. A guy, no. Well, poor damn the tissue of Pampas was scared the 20 pa. Bema na mamu akwaba. Mejo super mako. Ben na hoye de. Mboko pa na so e. Nyame adome hoye ben. Yenkwa. Mako medase ewa akonya kese a ode amami. Na mede enchia pese su free current check aso ye ema ahwefo ene atiefo nyina. Eben me bana metena sese ya no hu se current check ndu pa ye de abadwa so a ye fe no Zahara mixture. Zahara G capsules. Hindi Herbal mixture. Ene Zahara man capsules. Ye no imun komo. Emu adansie. Ene emu chechiremu ne de besomo awie yi. No the phone komo ya hyase yi. Ye de ye dry friend no Zahara mixture. Ene Zahara G capsules. Ana e hyase di kan won komo twetwen yi mu. Sa dro we mienu aye dro wan so a oba ene bema etumenom. Sa uye bema na utie me. Na infections pa awadwen. Bema bi wo ho a wakowura tokoro boni mu. Ate infection bi te se gonorrhea, syphilis, anase chlamydia. Impempi no aya na eba no ho sa na etimi ma ne bema no efon. Etimi ma ne bema no ekurokuro ene ensansan bi etimi etoto ne bema no ho prekesen. Bema bi wo ho so a impempi no aya na ensuo man bi enso fitaa bi ho a na efiri ne bema m eba. Bema bi so ho a impempi no aya na ojonso a na ohuna mane na ne bema mu nyina ehyen ebo no pe sa uye bema na innam yare ene wabetena no akon uhun sisaye bi abema me see enne edura aba me di ho adanse akamfo edi ama se ebeboa wo ebeji infections bia etetewo ni nyina afiri ho ene Zahara mixture ene Zahara G capsules sa uye oba so na wo ho na white pa etetewo oba bi wo ho a white anasa odepo ene na betena aya na eba ne sa etimi ma ensuo bi egugu na sabi ehonya nika oba bi so ho a eba ne sa etimi ma sabi na himfie ho no ebie kakra ese gya no enkeka yanketenkete oba bi ho enam sante no impempi no aya na one ne wura anasa ne pattern ahiema ubosa ensuo ni nyina asa ba abonten se uyo oba na utie me na white en wa betena oba mesi kwadra store pharmacy shop Herbal shop bi aban ba bi eton aduro Ghana ha udie uduru ha wosi wo pe aduro na ye friend no Zahara mixture ane Zahara G capsules sa uyo ba so na wo ho na 2 years ni untimi emunsa oba bi wo ho a 5 years ni onya ne menseseda eba ne sa na ohawpa no nem ewo na wom oba bi so wo ho a otimi ebu ne nsa ba da korope na atwa pense pa no nem sa uyo ba na otisa Eldra ebeboa wo ene Zahara mixture ene Zahara G capsules oba bi so ho a enam yare pa hanadwen enam yare bi te se gonorrhea syphilis ene na betena eba ne sa etimi ma ensansan bi a ehonya nika etimi ebetegu na himfie ho prekesen oba bi so ho a etimi egya no jonso ya yawo oba bi so ho a etimi egya no sisi yale se uyo oba na uhu saa niema we ebi wo ho oba me si adura enne aba me di ho adanse akamfo ede ma sa beboa wo ene Zahara mixture ene Zahara G capsules sa do we esa ye do waso a ebo dofo bia de bia bo so no nko a wodwale ewie na ise ne ho keka no de bia bo se ahokeka nketenkete bi saa de we ayen odofo Zahara mixture ene Zahara G capsules no ya de aduro no abasa embeboa na ya aduro aye aduro waso odofo
nubra ahodoɔ ane yɛnya adagye atwitwe mu ahoɔden no enti ekuta nnuanoduro bi a sɛ wowɔ hɔ na wowɔ weak immune system wonko ade bia wɔyɛ mmerɛ wɔyɛ nofo wonante kakra bi a wobɔ sɛ na wotee so na wonhuna mane te bia ɛwa nketenkete wabɔ 10 years ni wobɔ wa utriti a na asaba obi wɔ hɔ ade bia so infections ɛkɔ na aba ɔdɔfoɔ ɛnɛ adura aba me se ɛbɛboa wo abustu a strengthen immune system no ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules na sɛ aduro we ɛsɛ yɛ aduro a ɛboa dɔfo bia me se ɔsa pa ɛha nadwen sɛ aduane tɔ ne yɛma aboa yi ondidi yɛ so a na ohuna mane wobɔ sɛ ne boa no nyina ɛhyehyɛ no ne mfe ɛba ne sɛ wobɔ sɛ nipadua no ohunu deɛ ɔnyɛ no ɔdɔfoɔ wo ɔsa na ɛdi 10 years ɛdi 15 years a wɔfa aduro a ɛkɔ na asaba no yɛde Zahara mixture no ɛne Zahara G capsules no yɛde aduro no aba sɛ ɛmbɛboa wo ɔdɔfoɔ deɛ number si ebia na bibi ɛkyerɛ w'adwene so anaasɛ wohia kyerɛkyerɛmu bi wode frɛ number yi number no so da TV no so 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 ɔdɔfoɔ kɔmɔtwetwe no aduru yɛaduru a yɛfrɛ no Hindi Herbal mixture so na sɛ aduru we ɛyɛ aduru a charistic and the diabedwa so sa wo ho na malaria fever ha wadwen tete wa de bia bon se ultimi endidi enye kama obi wo ho e ba ne sa na se janity paye asa ka ho de bia bon so no nko na aposo eye ne ya odefo utisa fa Hindi Herbal mixture na eye waduro o typhoid fever na ene wa betena no wo fa aduro bia ekọ na asa aba aye korankọte wo so no odefo Hindi Herbal mixture enu ne adura ebeboa wo sugar level na obecheki a na de bia kwa na ekosoro na adane ayamhihye odofo ko ba bia eton waduro Ghana ha say ye drugstore pharmacy shop herbal shop bia ben wo se wo pedro na ye frɛ no Hindi Herbal mixture enu ne adura onoma ebeboa wo pressure na obecheki a na ekosoro na adane ayamhihye adane odadwon no odofo fa Hindi Herbal mixture na eye waduro na obi wo ha impempi no oye adwumaden ogina ententen eche oye adwuma ogya ho da bia meka odofo mentena ho emma yare no embebɔ ento ho ansa no watu anamo apɛ Hindi Herbal mixture ekira kwan wonyale ye obetimi atobi anom ti kwadra store pharmacy shop ba bia ye di aduro ho dwa wodi oduru ho a wo se wo pɛ Hindi Herbal mixture enu ne adura onoma jalie bia echetew ahinta woni padua no no ne nyina ebefiri ho na yebekɔ ye memaduro no so sɛ oye bɛma na utimi atiemie sɛ woyɛ bɛma na wo hɔ na wo weak erection bɛma bi wo hɔ a me se emmerɛ agoro no ma yɛ de no a ɔba no ani gye no hɔ na animguase ɛbɛka no sɛ woyɛ bɛma na utieme na wo weak erection na ɛno de ɔse ɔno wa betena bɛma mesrɛ wo kɔdra store pharmacy shop herbal shop bi a bɛn wo se wo pedro na yɛ frɛ no Zahara man capsules no sɛ woyɛ bɛma so na utieme na premature ejaculation hawadwen Oba se ukunu premature ejaculation ha no ono wobo ne ho modi mpo no eye 1 minute oba conformity bia ba bia ton aduro bia drugstore herbal shop bia wo se wo pe Zahara man capsules bema oba no na no petu enumre 2 se uye bema na utie me na sisi yale ha wadwen bema etimi ema un delay ema oba no eni enje wadro ene Zahara man capsules ko ba bia ton aduro Ghana ha wo se wo pe Zahara man capsules enu ne adura bema onoma ebeboa wo odofo sagie number CBM 0246 34 83 34 0246 34 83 0248 56 93 35 odofo na ma isu da screen so da bia meka mesi bambo atrema eye chen ayaresa bakitima odofo pe yenuro na ye frɛ no Zahara mixture and Zahara G capsules a yenum ne mienu a ebeboa wo boost immune system no asel to infection bia se bitse gonorrhea syphilis and Zahara man capsules a ye de abedwa so a eboa bema bia me se
mma atwetwe no edi ne ho fɛw ɛfrɛ no 1 minute bɛma ɛne yɛ dry ɛfrɛ no hindi herbal mixture ɛbɔ dofo bia malaria fever typhoid fever diabetes ɛne high blood pressure ɛne na bɛtena ɔdɔ for yɛn nupa yi baabi a yɛtɔn aduro bia wokɔ ɔkaehye drug lane Ruta Herbal Baseline Pharmacy Hallos Herbal shops ɛwɔ nyina ɛtɔn bi na wobɛkuma so atafofa mu PFA Pharmacy abusu wɔ hɔ na wokɔ Ashtown ɛne Muro ɛne Kewo so a Kolinak Herbal Misty Herbal Apidank Herbal Blessed Rokwa sɛ shops na ɛwɔ hɔ ne nyinaa ɛtɔn bi na wobɛkuma asafofa mu so a Have made Pharmacy obenya bi wɔ hɔ Ghana ha baabi a mesi yɛtɔn aduro bi a yɛnnuro no bi wɔ hɔ na me shop bɔ sɛ nyame di mu nti wotɔ aduro no a wobɛyɛ adanseɛ na waka sɛ charistic aduro no ɛyɛ papapa mɛda ase maako nyame inshapa eben ɛyɛ Akoma 87.9 FM Onia TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno a ɛna wɔhwɛ na wotie no wadaworo ma Akoma blood donation no bɔmmɔden asɛ wode wo ho ɛbɛgyim ebie Akoma blood donation memene da 18th April memene da 18th April ɛne nti hyɛne nso ɛwɔ Akoma FM yɛnim ha yi a yɛne Kumasi City Mall ɛna edi ɛnhwɛ ne mu 7 a.m. sharp na memene da 18th April no yɛde Akoma blood donation exercise no yɛde ɛtitim so ɛno nti ɛnyi hu firim bɔmmɔden asɛ ɔnso bɛba ɔbɛtwe bie na yɛde ɛsie kɔfɔ nɔkye na obi nyamogya yɛde ama no yɛtumi agye obi ɛnkwa 0209 119090 0209 119090 Epacho we interested ya bomodi a se obefre sponsors no obefre sisia ya da se Akoma 87.9 FM Onia TV Facebook Akoma 87.9 YouTube Akoma 879 na Elsie asem nene yeto ya ye kan obatan a wadwane agya ne ba akoda efiem yenu ene fa ya wo chan se dia wo ne foforo na wagyan no ede ato maame ne ayi o papa ene ne na be ma so a ene wahwemu ne ye frɛ no a yenya no ye hwehwɛ no ye so akɔhyɛ be ma kye nti ye besa ya ba so na ya beka LC asɛm no nemom ansa na ye beba so no ma ye kaimo se atapeni the case no yegu so ye bayi a wafri abronsan ye to aso mi yensa so na waba behwe efom ama enam so ama enei wanya ehawa konfonoche abayare sabia no wonom ekiremu a agese ye surgery ansa na wotumi asore 18 years na oye student ewo Edwesoman Senior High School on the final year SHS 3 ya waka one more bachelor and sorry eho waka ho na enye saso ode nchi nemom ye bai ehunu se ne maame a enka wodi pa na wode boa won mu ofie ho kire se ne papa yare papa 84 years ya won 1942 to 84 years and no papenya na wasenya prostrate yade yi bi pressure and no yade kekeka ho a kyese papa ekura no baby a wogina enye ena maami a wono hwe papa nso di awerɛho ne pressure e de awu last year November kyese ni da so asa sebeye na atapani oni ni nua ata enya school met na fie enti Christmas no holidays na yede ma wono mu free school mu no ni nua ba no eboa wo bi ene ne ye dokono na kyese wa ma no kakra no de ato oboaboa no ebi school a wode atoto ne ma wo hia no mo de kɔ omo da boarding house ene ono so se ne sade a woni di wo mu ye mason no ade akire onya carpenter ni a na wone no kɔ wo sesa ne mama no anye bia no wo mo pon a obenya kakra na no so ode ato aboaboa no ene se okɔ ya okodi carpenter ni bi achi na fa ade mame na abronsan ye to aso miensa oduru soro hɔ no ena ewe no ya obebo fomo a enei ono ne da hɔ no
me mesua enra nisu studio ko drufie ye nyina na edem ha aye kom aye din edem ha aye din chese obie so efi ha chese hwan na wo hwe akwala yi a ne enye na reho ema na ensu bi akwara wo gina ne na aso sei akwara kama ono wa hunya nsa se esese efi eden me maame afirim me papa so nkoyi nkodi pa kakra na me mpe kakra mra na wei ato no wo kwan mu wo hwe no enkane no na wo hwe ni nei a areho asam no emu areho na yesi enkotete aduro mra no ni nyina ni ahan yehie sika no wei eyesika ne yede ko gene se ye beje ne nkwa eyesikasem a ye se surgery kase pa ne da yenimu a ye de beje atankwa omo ye ntafo a omo anije wo mo ho a se wo hwe wo mo pictures ne se de omo si anije na eno ni nua ba no kwa ma ye reho bebre ni nua ba no se me de mi nua no o ma mi mpie o o ma mi mpie o bibia menye bia no ono na o ma me koye o se ma me tina eho na me nkonkoto mra ma me ye say o se o friend ma me preko pefi se o mu ni ma me bia Debbie o se o friend ma filo so o ba na ye Philomena no ye Philemon to o friend ma filo na wo se dia ma no na wura ho no kran se school mu o se o mu adwesoma no nyina ye general as so mo entafo tini nua boy or the same class the same class he say what to nani na so wo ni nua no a ena ye a omo nye namfosem ti o ko bia wo ni nua ba ma na ekọ entafo sa de omo na be na mabom aye omeyo bibia ni nua ba ma no na ekọ asem ni mu ya yesoma wo mo a one no na ekọ omo ba omo yesei enti chese asem ni mu ya akra wo bu afie maami ewu ejankaba maami ewu so maami we kwanya 1 month debe wo konya accident no because ye maami eyi November na so December enti am say anya 1 month anya 1 month say ye dey say wo mo go school nti wo mo be school no eye dey no mo akọ nti on tena fie ana wo be wi o the final year wo be tro wakwa watimi akwa say we kan wa just we kan say why you be say na nka say o yes but me say obebu nkonta na nsi so me na me ka che me say obebu nkonta na o na nka say nko cha na onwene na nko bi obewie school system ba try me fa oja ya o pesca de akọ school o na na say nko o twa no okope bi obisuani bi ba cho oni bisuani bi a na nka say nka ni ma me nuanom bi kura say ni ma me oni ma me ka twa bo ba cho ma me nua bi ani ho o say nka papa yesu kura no o da bi papa 80 something nti so ore ade na ho ade bi akwala no betumi a ye de nya cancer daatse na obo no de so obeye ade because na chi ni bi yes o ka so on say obi be we aka born do are de na open ko a wo fa kwa wo friend and ko mfa ma da bi pacho we de na nya wo fa asem ya mo bo number 6 yes so 100 cities 200 cities 300 cities you are done abusuani nyina bai ya ni teacher ka ho enra abusuani nyina bai enne yes so mo nyi o ma wo kakra ne ni mesrewo se de wusi hwe no na afa sa akoma pa no a efa boaye 100 cities enra na Monday ni e kase eye agent akra no ha twene wo ni fa na pro we enye se bia wo hwe won na ma oda fa na ho no na makro etututu na ho
Ekuya. Yenya Nintentem. 0245 0245 30 14 62 0245 0245 30 30 14 14 62 62 0530 0530 507 507 849 849 0530 0530 507 507 849 849 0245 0245 30 30 14 14 62 62 0245 0245 30 30 14 14 62 62 0530 0530 507 507 849 849 Yes, Rao. yɛtwɛn wɔ Yenkoto bi fom. wɔde adesrɛde a Yes, sada yes, sada. Who say yɛhyɛ da ɛnyɛ obi a akora ase yi a ɔnte studio yɛgyegye Ɛdi ama no ebi nsi da. First time. wei yɛ first time a asɛ ɔno da ne baabie na wɔyɛ ne ho hwee ɛnyɛ yie ɛno ne yɛ first time a yɛyɛ saa deɛ na wohwɛ so a awerɛho Awerɛho akua. wohu sɛ Sister. wohwɛ na wohwɛ no from day a w'ani bɛbɔ akora yi so biara wohu yɛa na ɔwerɛ aho Enra, Master Wahab, Master Wahab, wɔyɛ gate ɛne container CB. Ɛwɔ yɛ junction ne so ebi a yɛ junction ne so pɛpɛ daakye hene junction ne so wɔyɛ wɔ electric welder no na ɛnura mi duru fie a ɛna mi wura dɛm a na yɛfrɛ mi sɛ obi ehwehwɛ mi sɛ mi kɔɛ na yɛ Master Wahab na wohwɛ no a n'ani ha sɛ obi so a sɛ yɛ ahohono na wotumi sɛ wɔ esu ankasa. Nti Master Wahab yɛ no ɔsɛ maako ewura huo yɛni nti ɛnura ɔma yɛ 200 cedis ya Master Wahab ɛma yɛ cedis sɛ yɛmfa ɛmoa no ɔde ba fie ɔde ba fie na menhyira Master Wahab paa yɛda ase Aya deɛ na fam deɛ na wayɛ no. na fam deɛ na wayɛ no tu na Nipa pem yɛtie. wo deɛ na kora nka nipa bɛ 100 Nipa 200 100 500 yɛbɛwie nkyɛn pem yɛtie obi atumi yɛ ne saa kɛdɛ. Sa yɛfate yei no yɛnte wɔno ankasa n'anum asɛm yɛ a wɔde ɛsrɛ ɔno ankasa sɛ ɔno ade na desrɛdeɛ ɛto atiefoɔ anim yɛnyante nti no yɛpɛ sɛ yɛkɔ nanka yɛkɔkɔ tie na Pastor Julius papa momfa bi nso so kɔpem sɛ bɛyɛ ready. All right. Asɛm no kora deɛ sɛ ayɛ awerɛhoɔ a ne saa nti wodi agorɔ no ayɛ su asɛm. But I believe that nipa mpem Akoma ne wɔ nua TV deɛ moadɔyɛ akyerɛ yɛ ɔdɔ firi tetete deɛ abɛsi nnɛ ɛnyɛ saa berɛ no bi a obi bɛyi n'ani ahinta yɛ daabi ɛndeɛ saa gyidi ne yɛwɔ but ayɛ no yɛpɛ sɛ Awurade adom na nka ɛka wɔ kɔma normally no situation wei no yɛ urgent tebea wei no ayɛ tebea a wotwentwa so kakra koraa I think that ɛnhyɛ da mmoa ɛnɛ yɛ Wednesday motumi akeka mo ho koraa na wei bebae next week koraa na nka nneɛma akɔ n'anim a yɛbɛtumi ayɛ biribi saa na nka yɛde ahwɛ deɛ nyame bɛyɛ but sɛ kɔyɛ din a mmoa ɛnti sɛdeɛ Master Wahab ayɛ ebia wode so deɛ 500,000 bi ɛno na mɛka no sɛsɛ yɛn nipa 20 koraa bɔ ma 1,000 yɛbɛtumi asɔre free ano na ebia bɛɛ 50,000 bi deɛ na wanya and gradually ɛnto asɛ nka bɛdi wei di na nka wokɔ ani nti onye obi nsatea so nyina anya penti na wa so de 20 ba yɛbɛgye wa de 10 ba yɛbɛgye na atimi apushi na sɛ 100 Ghana cedis kura na obenya 200 Ghana cedis na obenya 500 na obenya wɔn so de ba bɛboa ya fi sɛ wɔn da no da metaa ka asɛm sɛ ne ɛwɔ no du baabi a obi na kyekyere na wira manager esu ɔno antimi nsa kyekyere na ho wira ɛyɛ esu ɛyɛ obi na kyekyere na wira manager esu na saa na abrabɔ so teɛ saa bere ne mu no saa waro kyekyere no yɛ agyapadeɛ kɛse de ban because sɛnyɛ no abi obitimi esu ama de besi bia yɛ ebesi but waro kyekyere saa bere ne mu no ɛyɛ agyapadeɛ de ma sa nipa no enti yes ɛyɛ nipa ɛna ebenya efiri no matter the situation ɛyɛ nipa na bɛkyekyere wura enti wotie a wo de ne sɛ ɛnɛ ɛdan na nso bɛyɛ bere we mu de aboa yɛ bɛyi a okakɔtwero ne nsɔhwɛ yɛ ginyame adi sɛ
a bit man surgery na man start to school because ya this one pain and akwala onima de esa nyame de achade na che na wi de aka ye a ye be boa na ma achade nyame de ache ne anim de ebe wi peyo na ne so abamfa so ene e wo doctors a na nankofo doctor from Pomboatin asem professor no mo I can surgeries ahodo a waye and ono kwa na say neuro de surgeon e wo Ghana ha one person the whole Ghana. And you can imagine nimdie kuta na watimi de sa surgery no one person. So it just say rather the nimdie ne adom bi dum bi sana onimade de besua de a enye ono nko a ye nyina ye ese ye boa no na ebia na ona ba the next doctor or how amane o Ghana ye ko India ne China no na sa wono ene ba be doctor obi yi yen ye free sa amane no na ma India ne China ko to atwa nti say ya mo nimdie no ban na se ekwa nyame de wadom ye nyame de waboa ye ye mo numbers ne yes remo bonko so ana fa wodi ebra 0245 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0530 507 849 0530 507 849 0530 507 849 0245 30 14 62. Okay, papa. Mama, mitia nyina de adwena ebe meetings. Unso obi asemptum na osua na obi a ogina wa eye no ya obuso yi ne handkerchief. No de apepa nipa ko nanim nisuo sai hwendro kwa no de apepa. Atwansbo se nipa na sa ya na to no na wajai isu. Just wanya obi apepa na niwa nisuo. De ya sense ma wiei onyankopon fa onya handkerchief. Empepa ata. Okay, ma menko na mene Samen's fighter ye kodi nkomo edu papa no agan etose be me na ye nkwa yo Marcus me that's pi oni abudwafo nyame nhira mo pa na ahwefo na etiefo nso ya mo bibi akwa na mo nso ya ka kyerɛ mo sɛ mo so nyame nhira mo sonko kwan so kra sɛ bia mo program yi ayekra behwɛ na yenso yenuro na da bia bɛbɔ ho dero ha mo to na mo san koso kyerɛ nkɔfo mo so kɔtɔ isi a duro no nenam a yenya agents bi o Nigeria ene Burkina Faso a yanya ho papers ne ade nyina isi a nduro no ewura ho den eti da ho so masipa o sa kwan no so na minhyira mo na ye ka se de onte da no ene ye kan ko de amount eduro a ye ka ho asem ene Nsem vital herbal mixture ene ne capsules de ne mra na de agan na wo fa ba bia agan you see a to sin because a giant they will be to a giant will be a what wako in tinum any no penum a honor drone near Nejuma. It is a how a won't how will no pim a mau be all ja a few three sukosu nasia a drone and one Nsem vital herbal mixture and then capsules. Now for preke natural powder a preke say any near who do be a kikabum and a dia na say one no drone a bebo papa na mpempi no obi ko hospital a say doctor na diagnosis obi say bisa won Nsem ye hwe yade no ne fare by breno ka say the cause of disease no afi ye hu say bia stage ye hwe mpempen so be na yare ne by na drum e bia wo de na acute afi na asha ase na say chronic they are na kan ka say chronic minimum say the word chronic no mo ye no kwan kro no dia be nya kwan kro yade a ache wo so aha e bia na wo de no so sa na wadrum obi won so a yade ne buy no the complications insunsanso obi de aba no so make us say bia wo so anema mu odupa na wo so anema no ma wachi da bia wo tisa bia wo kon na ye wo ya na wachi ho no ye wo ya nkakra e be wiase no bo nsa fe wo to ase so twetwe complications ni bi no because obi nya sa how na edidim bo nsa the next stage na e the next stage sa pepe make us say obi so nya diabetes na diabetes no oguso a o manage oje enroll hospitals nanso ni nro na onom no se sa ana se bia asan wo se nkokọ hospital no bia no no akọ bi de ashem wa brank o be san akọ hospital na doctor no asan hwe no ansa na wa ma na duro no
ebi adu foforo anna say no akra na obete so ama na wanya ne sa na ono akotobi ti bo nse ne management na ma diabetes ne management na ayeden kakra to eno so didi mu a etimi na mu a no aba benya diabetic nephropathy o nerves no entini no no anya ha wo ho enti ye wo complications ahodo bebre enti e wo se uto eduro na wo befre na ya busebusa wonsem said the hospital here on pepe because yen pim sign for your fat to so Dr. James Amoa any apamfo no atna se no say obi fra sa question we na mumbusa no the nurses no so fa no mu bisa o sansem no na atimi aboa na ya kire kwan a wo so fa so a wo no maduro no pepe na bibia e kama nti wo say yaw na wo tie e free utiri so besu na se ni nyina sisi a na ekọ emfa ho ni nnuro bi a wadi kan no ebi a wanom nnuro bi wa ye physiotherapy ahodo ye de also ye watuatua nnuro ni asesa bi ye se aduro we ye pa nipa na ye bo se ekofoma na asan aba e kire se saa ensenkan na ye no be kan wa kire no eno be boa ma saa oha no nyina to atwa e de ama wa ensan ko ba se wo de no e ba na asan akọ no ni nyina se o fa ye numbers no afre na ensan na obefre no hu se wato aduro no ansa na wafre because line so shipa anti se woto aduro na afre ya na chirechirem bibia kama de amount ti na wo haw ni nyina so eto atwa ti numbers na edidi so yi na mo mfre na ye ne mu ni nkomo mo amodi kan to aduro ni bi no face di opa bi no mesra ko pharmacy bi e ben wo bia de boru aho wo kwa so me to semens wo de kan twantia semens anase me to agan na prekese powder no anase preke natural powder na so no atobi aka ho na afi wa befre numbers na edidi so ebi so a wo de opese ohun ne picture said e be ya wo de co pharmacy herbal shop drugstore chemical shop bia obenya bia to na ye nkofa adu fufuro bia medada hunti no be send a message wo WhatsApp na afi won so ye ne wadi hu komo na bibia kama ma numbers e 0241 604 702 afi 0500 88 30 0244 718 557 afi 0500 88 90 ti sa numbers 9 ene enu edbedi nkomo bibia be kama ma se ye tie mu so frɛ no so mu frɛ mu bre bo so obi gina so sa pepepe enti ne ya tre numbers ni mu de ama no frɛ na ye mo a sa kwan no so na bibia nye kama ma afi so me ka say bia wo de utifa ene ye o japa migraine se wa bre obi ya tre onuro bi ma o de bia so so hwene mu nyina enso still de wo se wo ye bia wa ye aromatherapy nenso ni nyina still uti no da so pai o pa den ye say kona koto preke natural powder no na to semens vital herbal mixture ene ne capsules no ka ho na de otobi wi a fresh numbers no na ye no ni nkomo uti fana ye o ya che anase uti ni mua ni nyina ene ye o ya me pa cha wo de fre ni ani nkomo se wo bo ene ye o ya onfin ye o ya wati bremu ye o ya ye bebusa ebi ana me ka say wo wanya peptic ulcer a uguso a wo manage wo treat sa peptic ulcer no anase wo de na enteric fever typhoid fever and also nya sa ne yarewa nyina etimi so bi achi etimi so bi mfe bi bopa den bo se unhuna mane ase de otamfo bi na de dua bi ebro na nso yare na yare yeso de to aduro no na frɛ afen so wo de no to ase na twetwon se dem di kan na bia na problem na kasa no efri ba bi na de aba eno no enhyeda ye ka sciatica na enhyeda nye condition yare ankasa na emom bibi yarewa bi na de beba bi ti se me ka se diabetes ubitimi nya diabetic nephropathy no anase obi anya spinal stenosis ne spine no nerves na da ho no bronu ka se narrow anase AC etua because we say mpanyi kasa se ahwede enyino no na epo obam sa pepepe enti na obo se mpanyfo pi no 75 84 no ta ko hospital obo se ye better ken pressure no na ekosoro kakra but ni atem say normal di enti ati sa ne say unyino no na nerves no na AC eno no sa issue no so wo ho enti se sa bimpo na aba na akofa oto ase a twetwe no de aba me pato de kota aduro no na auto wi afre wadwuma wo ye na bia wo de wo soa ne ma emu odu na aboa ma wo bia wanya herniated disc
sabi un kase no gel na ehye finfina disk no pie ba because a rapture bon say emia o nerves na da wachi ho no to bon say o huna ma na o mintimi ntena mintimi nya hwe e basa wo de koto agan nsuo no no atoto pan no no afi wato preke natural powder na ka ho na afi wa be frɛ na ofrɛ ya ɛhɔ ɛne ɛne obedi nkɔmɔ ne aboa na bibia sisi no so kama ebi ye nnuane ebi ye wadwuma sem a ye de be kyerɛkyerɛ ama ne ma ye kama de ama afi obi so wɔ ma sabi ne mema sem ne ma nkoye atɔfom kra ye de hwe enye ye nerves no wo se ntini fam no moja fam no moja no ntimi mfam ye unya poor circulation of blood into be man en sorry say the da no we kan ye se obi dia ye se kodu ayasan tia so apeche no na sa ne ma we de ode ye den as bema ebe ma wo mema sem na to form kra bon se na o kwa na ma ehuru ne esro sa be pato ye pese ogina brand nti ye se wo de ne de ye ma wanom certain dosage bi e be boa panti ye se o kwa o to capsules ne 4 no ato mixture ne so 4 na we are to preke natural powder ne 2 di aka ho na fe wa be frɛ numbers no na e bie boys code ne di amount na bema wagina na so de ne de o boy ni na o dai ya saafo ni nyina o de monto saa formation 442 no da moto wi a ma frɛ yen na ye ne wadi nkomo na bibia e kama ma afi nso wo yo ba hwɛ o hawe wo ho pa no wo tete wo bre o hormones no form wo de ansa na kra no di numbers ni biom na frɛ 0244 718 557 0500 88 30 0500 88 90 0241 604 702 na frɛ ni nkomo oba no wo hormonal imbalances hormones ni nyina wo form nti da bia ma mfiti kom wo bre zaw na no den obi o se me de abeshem sisi obi se me de abeshem sirem na me hu amane se de ba obi se ba na me tifa ne ga me gaga me pa chaw ebi ana wo de no se de hu no premenstrual dysphoric disorder ne bia eno na ma nya sa ohaw no obi de so basa na ne mood crisis uhia serotonin no ayemma wa gan mu ayemma wa preke mu because neurotransmitters and a boa ma anxiety ma wani je arousal sexual desires ne ade nyina anti waten kan yira wa bra bia hormones na kofom ni nyina no ya gan na woto na wi wato preke ne de aka ho afen so umfiti kono yaw na ewom ni nyina no bia wo de no se de si yaw no wo se we de tamfu bi na yo nenso na yare na yare yeso de to agan no woto wi a frɛ obi wa ne de so atiko eminoria absence of menstruation make us say be bosume miensa afinie na ontimi kosa mfiche no pacho edura na beto no utowi a wa frɛ koko abetuatua otokwan na uja na ya moja wom ni nyina ya dukro na nsuo ne topa no cements mixture and capsules no now the preke natural powder na kan na fe wa be frɛ numbers no 0244 718 557 0500 88 30 0500 88 90 na 0241 604 702 na ma ko me sorry so kra sister bi na na woda your friend Nancy Chirwadufo Nancy or Afrancho polyclinic one na disease control director Yankupon Shano non to name kwandem pa Nancy I mean Shano when you say nyina so that was so happy birthday Akoma 87.9 FM on your TV Akoma Nsem dwumadie no eno a na wo hwe na fe wutie no na ansana ye bekọ no ye fiti ase ye de Dennis na fe Prince na fe ase ya LC Amegashi ono no eja ne ma ne ba wo ho na ye nim ba bia o hye ye free no so na ye ba ata penny de no eso na ye guso na ye catch yeguso na ye ka kire etiefo se madawroma momomodia enkoso na mon support ye aye animu yi a ehia yesua na yabre wo a wahwe bie wo a wonhwe bie enya asem ketwa
ɛna yɛreka no sei no na yɛnkɔ tie atapɛni no ankasa na desrɛde a ɔde to atiefoɔ anim ansa na no yɛmɔ namba no ansa yɛakwakuya 0245 301462 0245 301462 0530 507 849 0530 507 849 yɛnkɔtie mmra Sorry, Philemon. Sorry, Philemon. About the same. Last year, 22nd December, yɛkɔɛ adwuma wɔ Konongo. Nti bɛyɛ 4 to 5 mu no, bɛyɛ 4 to 5 mu no, mɛkɔ yɛforɔ soro ne yɛbɔ dan so. Nti megyina so a mehu hwee na mekɔtɔɔ fam. You talk from the Mehu hwee. there's a decent. 4 months. 4 months. Which was 22nd December. 22nd December. Gotcha. Yeah, one casa. Say now. If it's me neighbor no deɛ usuma mente hwɛ fiti ma ase obisima usuma mente hwɛ Every one I say about usisi wɔ ni meje mu nyina don saka me mente hwɛ kyerɛ ma ase Osoro no nkwa na esi ayɛ scientist for ɛde nsa kan wɔte nti wobɛkɔ private ebedware o wobɛdwo nso ne nyinaa so yɛ ne de mente nti ɔmo yɛ ɔden deɛ na ɔmo yɛ wanso wetumi ayɛ saa nneɛma ne nyinaa ɛno pupu na ɛba saa like mente sɛ ɛba wopɛ sɛ wogya wo nan koraa wonte ɛna ɔmode na tube no nso ɛno nso saa Johnson ne de me a mente wonte Johnson nti Johnson ne private ne nyinaa ɛba a wonte mente Mami de nti ya sɛ ɔda faako na mo kupa no ho da biara sɛna wokɔ school Pacha sisi a wo fie na te sɛ ɛsɛ yɛ ntaafo a wo nua ba akɔ school nti sɛ ɔkɔ na ɛka wo nkwa wo fie asɛ na wo se fie me feel sad yɛ na ma wo fie sa sɛ obiara metumi kɔ school a menka bi nhyia mu a mekɔpɛ kakra bi di a mefiri abɔnsan so abɛhwɛ ana sesei mentumi nkɔ school bi sesei mentumi nyɛ hwee nti mesrɛ atiefoɔ sɛ ɔmo mboa me na doctor sɛ sesei wobɛyɛ me surgery na ɔmo mboa me na mentumi nsan nsɔre na mensan nkɔ school bi sisi a wo nua no a wo ne no yɛ ntaafo no ɔwɔ he Pacha ɔkɔ school Pacha mesrɛ atiefoɔ sɛ ɔmo mboa me na mentumi nsan nsɔre ngyina me nan so bio na meda no meeblɛ faako da ɛnyɛ easy meeblɛ nti mesrɛ atiefoɔ sɛ ɔmo mboa me na mentumi nsan nsɔre ngyina me nan so bio 4 months ni a wada fie nka sɛ next month nkwa na SS for more yɛ saa nnɔma no ɛba wo tirim a sɛ na ase fie fa nka next month yɔn bɛtwere mu gidi sɛ nka so bɛtwere mu si a menim sɛ bia wo da yi I don't think sɛ twere no bɛtumi atwere nua a wo ne ne sie so a mo yɛ ntaafo mo nyinaa mo ba one day si wo school bɛtwere nti ba saa na wo ankasa wo afie sɛ na yɛ a wo tɛntɛn Pacha ɛmɛdwene sɛ sɛ deɛ menka nipa ho bio 4 months ni a
What the fee? You can say next month and one SS for more. Yes, I know man about 3 months saying as a fee. I can next month jump between this and council school. Sisi a wofi mate sɛ ɛsɛ mo yɛ ntaafo a wo nua baako so nti sɛ ɔkɔ na ɛka wo nkwa wofi asɛe na wosi fii mefili saa yɛ na ma wofili saa sɛ obiara metumi kɔ sukuu a menka menhyia mu a mɛkɔpɛ kakra bi de a mefiri abɔnsan so abɛhwɛ wo ana sesei mentumi nkɔ sukuu bi sesei mentumi nyɛ hwee nti mesrɛ atiefoɔ sɛ ɔmo mboa me na doctor sɛ sesei ɔbɛyɛ me surgery na ɔmo mboa me na mentumi nsan nsɔre na mensan nkɔ sukuu bi sisi a wo nua no a wo ne no yɛ ntaafo no ɔwɔ he patwɛ ɔkɔ sukuu patwɛ kyerɛ atiefoɔ sɛ mesrɛ atiefoɔ sɛ ɔmo mboa me na mentumi nsan nsɔre ngyina me nan so bio na meda ano mablɛ faako da ɛnyɛ easy mablɛ nti mesrɛ atiefoɔ sɛ ɔmo mboa me na mentumi nsan nsɔre ngyina me nan so bio When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever thou hast taught me to say, it is well with my soul. It is well with my soul. It is well with my soul. Though Satan should Ade a mekan ne sɛ ɛsɛ na aka me papa ne no nkwa ne wɔfie nti daa ne da mede abɔnten agorɔ biribi o mene naa ne bɛdi yɛsoma yɛyɛ o yɛansoma bɛba na yɛnko a yɛhyɛ dɛn biribiara mene ne na ɛyɛ mekɔ sukuu nti yɛkɔɔ class ɔbɛdi ade a mekan ne sɛ ɛsɛ na aka me papa ne no nkwa ne ɛwɔ fie nti daa ne da mempie abɔnten agorɔ biribi o mene naa ne bɛdi yɛsoma yɛyɛ o yɛansoma bɛba na yɛnko a yɛhyɛ dɛn biribiara mene ne na ɛyɛ mekɔ sukuu nti yɛkɔɔ class mebɛtena anim a na ɔka sɛ ɔbɛtena m'akyi biribi a mepɛ bia ɔno a na mebisa no mentimi nka m'asɛm nkyerɛ obiara nti daa ne da sɛ mekɔ class na sɛ ɔni hɔ a na sɛ yɛma break a na sɛ ɔno yɛma break a sɛ mafiri no bɛgye kɔtɔ aduane brɛ me na ɛne agoragora mede menkɔ meyɛ sɛ ɔsɛ wode waso aden o panyin so ma wonkɔ nti mete class bia na sɛ duru break na sɛ nyinaa yɛpie akɔtɔ aduane aka me ne na aka nti masɛ sɛ yɛma break a menyɛ obiara ne ne nkɔ because na me maame wuyɛ no na ɔmo hu sɛ me na ahye sɛ yɛaka me a meyɛ maame wɔ fie wɔ nti biribiara mea na meyɛ Nyame etwerɛ bi a sɛ nya heavy yi bi kɔ paa ka asɛ yɛwɔ questions bebree bebisa no ɔde srɛdeɛ questions to atiefoɔ ne ahwɛfoɔ ne minimum sɛ wopɛ sɛ wo nua no Philemon atapɛni wopɛ sɛ ɔsɔre gyina wɔn kɛyɛ wɔn mpaebɔ ɛne wade srɛdeɛ paa anaa mɛboa nti saa bere ahwɛfoɔ ɛhwɛw yɛtiefoɔ ɛtio ɔsoro
ɛhwɛ ɛde asɛm na woka Asɛm kakra mɛka ne sɛ obi biara a ɔrehwɛ ɛnnɛ dwumadie no obi biara a ɔretie biara, ɛde Nyankopɔn srɛ mo sɛ baabi biara a wɔwɔ biara, kakra bi a wɔwɔ biara, fa boa na yɛntumi nyɛ me nuane sɛ adwiri no. Kakra bi a wɔwɔ biara fa boa na sika yi a woyɛ Nyankopɔn bɛhyira no ama ho mmɔho. Woyɛ sika yi a ka kyerɛ Nyankopɔn sɛ mɛma wo nsɔhwɛ a ɛboro wo so ɛnto wo da. Sika yi a woyi, ɔnhwɛ sika yi a woyi so na mpo nsɔhwɛ bi ɛrebɛto wo no Nyankopɔn ɛnyi mfiri w'abrabɔ mu. Nti yɛsrɛ baabi biara a obiara a wɔtie dwumadie yi sɛ kakra bi a obɛtumi de aboa ma yɛayɛ me nuane sɛ adwiri no, ɔmfa mboa yɛn na ne ho ɛto no. Then I say, okay, into Akoma 87.9 FM, it is well. Or say, it is well with my soul. Dear Yamayan say, or sister say, woman is on candy Papa, say, no back can say, Tiasia wo. Why yet Tiasia wo? 4 months, 5 months. Nesika wo benya de akoye surgery nti wada fa akosa na then uncle obi no medi nkomo no so say papa na ye ne kasa no ye ata nana na me sim pacho oye ne papa onye ne nana ne papa na wo hwe papa we sede na ho odi siti a okofa sika twitwiri de ni we na de akoye ne surgery ɛna ekuro na baako da na taas baako da na taas na baako da na twom nso enye sei bi a ahweaseɛ no ɛyɛ ɛna hɔ ona no de sɛ obi a ɔyɛ yi bia nim sɛ oda kyɛ kora bro so ana honam yɛ ɔya nti ɛnyɛ days kora just a day na bi a wanko baabi abata na pa wada awia wada nwumre wada na adwe wada enta sa de bɛkye no na afi ohunam yɛ wo ya so one day kura no ada hɔ 5 months and you have to know that ade na yɛ ka no ɛyɛ burden ɛyɛ problem na wo na abɛboa yɛ nti na yɛaba wo no wo na abɛtumi aboa yɛ nti na yɛaba wo no sɛ na no yesu obi say for no say mo so be ko bia na obi say wan chen ne enko wan chen ne be ko o na wo da nkwan se ma ya je die nti bibia ni ho aye kro ye ne obi a okọ ye weska fo kese pa o man mu bat wan na be die ne dia ko o mo chen na be da kra no mo so mo te say ye bibi se no ma be boa nti wo a wutie wo na betimi aboa ye na se obedi anim se obemi iska ni bi se obekire be bia me akọ ni nyina ye wo nti wo ye first boafo obi be kasa na de munye nyame nia na ye nyame di pa na bre te say mo se wo nyame be ye biribi a just wo de fa wo onipa so na yen na wo de fa eso ama atanya nkwa na wo nso na wo ye boafo a wo boa ye ma nyame afa eso ma atanya nkwa na san hyehyɛ we obi antimi nsan ho se nyame na akura si from physical ne so obesti bi anye be dwane yes ye be dwane so there is no way so no so be si from because onim se onipa hu no ntena se enti o de be fa nipa so na se nipa ne be ya nipa no ma ye nyankopon nti wona be boaye na de opese o de send ye de o de be ba 100 200,000 2000 10,000 o de ba ye be gene ya kan nyina bom managie eda ebe eda ebe ata surgery wie a wono ankasa kasa ne kasa asesa na brabo asesa that would be the day I'm who say energy aba makre agree your numbers na your go for interview bra 0245 3014 0245 3014 0530 507 849 0530 507 849 na yakwaba na yakwaje apomoden papa ene de aba baby a unko tu sikanu na baby a wo kwa wonim se wo ba wo de ayaresa ena ebeba eye faith homeopathic clinic me pa cho be mama kwa I just mama kus na mumpomo akopɔ de akyere no so the Christas Easter to the wedding pa afa mama say mama kus o kasa kofo because asem na no real
Eddie. In fact, we are Sarah who. And then the mammy who ye nimpusi yesterday. Wow. And radie a free Jordan, a Jordan and radie near tea near. Na and say because and mentafo ya ne mammy would November. Ne papa yare. Yeah. A mamma and a papa. No, fun what be. Almost were just my senior high school. She say, mammy no one papa 84 years. Prostate Akana to them. Ntino obano ko bo obi a woyɛ dɔkona no nya kakra beto be ma no so mes na no di akyi omo holidays no to we carpenter no obi ne ne ko e ko pe kakra wo de be ba na e bi school a wo de to provisions aku school 3-story building no free so am be shefo ko pe bibia be ene me be ye den na we gidi say aha asem yom de aredan di erade na muso ebe ma aboafo aba so aba beboa as erade nhira bopa no madwuma pa ye adofo ye de enchia sonko free faith homeopathic clinic ebremo ene awie baby bia fide ahoden kodu bia ye de enchia sonko free prophetess Elizabeth asareboat ma ho isiu e faith homeopathic clinic ebro bibia na motivate homeopathic clinic nka na aya semba akope ene ya na yebusa obi bia se enso wapomudin etisen. What is the state of your health? Any dimu a yebese it was say obia ne wapomudin wo hwe ne seriously because Ghana hayete no we are living in an unhealthy environment. Me just unhealthy environment just say yempotem ni baby bia enam bia no sebi enkoyie ene se enwusie enframa ye home eduane aye die any ensu aye num nyina one way or the other it has become contaminated. Chemicals and they be say be first no say tomatoes you need tomatoes we na say to go efifi and they be say e di nti e just say something is going on ade bi koso a emwa ye nuane aye di ni ye nsuo nanso nei you don't have any special eduane bi a discuss ye sikafo die ni ehiafo die ni ye nyina na ye die. And if you are living in such an unhealthy environment there, you have to take your own health into your own hands. One kasa wa pomudin na say one kasa de hye wonsa na wo hwe kwan befa so a wo bebo wa pomudin ho ban e wo environment am fan say aye polluted. Enti dia na obeye. Ye bestre say bra faith homeopathic clinic. Na de nwanwa aye sonko of faith homeopathic clinic oni. Ye de nimde enro ene abefo mfidie ene hwehwe nipadua nim fi ne ti so koka ne nase enti sebi se wote Ghana ha na onom Ghana nsuo ya ye kan Ghana nuane a ye bobo sui ene Ghana emframa ye nyina ehumi bi dia e wo se ehunya se obeba fit you be party clinic na wa ba be screen wo nipadua ne fruit so akoka nase na sa emframa ni nuane ni nsuo ya ye numi bi akofa nsunso anso boni bi aba nipadua mu a na ye se de emofo no prevention is better than cure. Where you said the nyina fi wo ansa na abebo ato ho yare ya enti se ene wo tena ma yare bo to ho a sebi ukuta wa nwodi mpo ene da asen na yare abo ama wato enti ebe stress yare bia mfiti prekope ene eba ye kase yare bi ewo incubation period ne se yare ne hyehye ho na enyini ansa na yare be ka wato no na chese abon kai on so many occasions enti bo wo te wa bon se uti na ya o yankakra na edwudwaw na akoto painkiller bi ne ko oto ase ukotodwe untirimu nipadua no wankasa hu se niema bi ikoso onipadua no enye na wakọ akoto painkiller na ekọ mesre ni die mu a se bibisa ekoso onipadua no ma enko nkoto painkiller keke de tie ne se sa painkiller na okoto no ebe bre pain nase ne mum adekode ema pain ne ba ne ntu ase esa onum no na body no build immunity to the painkiller. Afi painkiller no onum kra enye adwuma biem na se enuo na onum ye na asa sorry tiaw enti ye be se obi bia se enne se wutie anase wo hwe ba bibia obia bra faith homeopathic clinic na emfidie na nka se enhwehwe wo nipadua nim o nerves ene ne organs ne wo nipadua nim na ehwehwe ma ebetimi a kyo se yare wei eba wo nipadua nim ti ebo nka ye ne hwe ho adwuma na ye se organs na se o nerves ma na abo nka ye na ebo nka ye wi a na ensaye emfidie no be kire enukru a ye mfa ma ho
ɛno nti na ɛni kwan akwa sɛ wokɔ baabi akɔtɔ aduro bia nom aduro kora na akɔtɔ na ɛwɔ sɛ aduro no treat yare kora ɛhaw no nti na ɛsɛ bra Faith Homeopathic Clinic na woba yɛde wobɛfa mfidie mu ama mfidie no ayi yare kora ɛhaw no na mfidie no ankasa asa akyerɛ enukura yɛmfa ma wo na sɛ wonom sɛ no na wobɛnya w'ahoɔden asipi asita etimi akɔ onyuma so akɔyɛ enti baabi bia wo bia fa number yi sesiye na wo frɛ number no a yɛbɛfa ne akyɛw baabi a yɛwɔ na waba hɔ aba abadua yaresa number ya yɛde bɛma ɛyɛ WhatsApp line enti ebia wo de wobɛka sɛ me yare no wontimi describe ni yie wobɛtimi ayɛ audio wobɛtimi ayɛ video so aba number Faith Homeopathic Clinic ɛbɛhwɛ number no yɛ 0244 58 38 59 0244 58 38 59 Tigo number nso yɛ 0256 0275 96 94 14 0275 96 94 14 it is a Kumasi and in Potemua see enkase me yare so mentiapo bra ye betchire baby cry yare no wo Kumasi Santase ahinema kokoben 18 wa odru a wo se me ko baby e di aduro nkete ne say yare no wo ba nya aduro nkete nko ye di nimdie betchire wo ekwan a obefa so obi o wa na ne yare ekwa nya aduro asem na eye ekwankyere ne afutu ene efe no non pharmacological treatment ye be kire okwan abefa so a obedidi ekwan abefa so a obebɔ bra kwan abefa so a obesimi atutu wanamon na eno atu yare nase enkranfo nyina nko Sotium Antenku Junction Faith Homeopathic Clinic ho Koforidua so your Poly Junction Takrade so your Anaji Police Station Bogosofo nyina nko Central Station ho Bogabu sanimu ha Faith Homeopathic Clinic ho ukọ Faith Homeopathic Clinic yare no sa tena oso acha eno ne yehwehwe no ye kind of chronic disease say eye wa say eye diabetes say eye ewo adi yare oba Faith Homeopathic Clinic ye betu ase deku ama so anya wa hoɔden anya wa yare sa akɔ onyuma so akɔye onyuma ama so ababo no so akɔtɔte ama doctor. That's right. Well, because yes, I have a chair. No, I beg for you. And then you also want to power. Now, if you did, case you should have some wabba. Moababa. Yam can crop Akoma Moabapa. See, I told you, said, ye may brap in Yedica can ye cuffing us immediate. Now ye the baby cacra air tomb. I mean, you say, oh, Arabia, Sebi, you didn't our form. And Tinkrofon Shedem, as was I in a Queen Papa. I area friend typhoid. She said, ye cuffing us. Typhoid neo bacteria be a day by a form of Samolina typhoid and a paratyphoid ABC. No more than a year, idea a fee. And your cats when you're typhoid and about hospital, I can say, oh, typhoid will move my chest, a fee and a bunny pediani. If you say, yeah, be an no say you show, say you drink be a fear, a finny pa, or no will be and are contaminated at the corona once wiring. One and I would Akoma. It is still describing, we say, no, no, a number one public health problem. Pa. And esa okay and I say esa SCC countries are or more poor sanitation. Okay. And sebi previous and share memua and can we need any sebi or from kakra causing so bit more for being featured got us not choky no more basa until omonos you are prone to say ya really. So someone who could ni peduanima typhoid idea about and say but ni peduanima edi can call intestines ni the free intestines ni ma form mojenim na afedie when I'm out quaning in a borrow. A 2 months of liver and one to me bum. Your friend is a jointer and one to me bum. Say your kidney and one to me bum. And your bum baby be able to be answered at the symptoms here day. Eba. It's another symptoms will go on my was a 10 beyond the air and you're from here day. Any yapa. Sabi, I don't know the early stages, no boy or constipated. Nium to me, team. Said we already debate 3 days, 4 days since no Jan and 9. A choice only pedian problem. Obin so while later stage in Ubon so answer the diarrhea. After you know an yam timino, say the after the qua yo, or did in so tony ma yo, on the intimate digestive. It's mean yashi. Ubon so ya na dear friend hyperparesia and temperature, a costro, and sun as all bang out in case heat. I want home. So heat you no man malaria do bianco, cause typhoid and bacteria and ediba. And now malaria and so parasites in ediba. It's a better than all the parasites, the drama bacteria. It's in your chair say, and one hoarding. And one idea about why you say, or mutimi ko sie wa de be a friend gallbladder
enti wo se nipa no temi obekọ check the typhoid was say nam kọ e wosoro ade che me kọ ye se abafom kra e be di 2 months obekọ ye se wosoro ni nyina ne se wo ba fit to me party clinic a de ka nyina ne se fi na ba nipadua ni ma wo de abra ahonom ne yagye mra ehwe nipadua no ye detox nipadua no cause aduane yentimi nkase me nkodi nsuo yentimi nkase me nkonom oye da ya abekọ akonom obediti enti ewura mu no na ba fit to me party clinic na sa wuti na ye wo ya no wode so na echi no ho na ye hye no oyam na ye constipation oyam na etim no sabi obi okura na sa typhoid mo yi ma ko so nim se etimi didi akoya adwim etu obi ade friend hallucination ona okura na so ho ha na so hu ade basabasa bi wona ni so ni nyina mo wa ni timi de sa ade na ye den eba a ye ka kwa akira e fin a ba ni padua ni enti ebe so bibia so ba fe to me party clinic aho ne ehwe omojam ana sa ade mfidie na di dwuma ko se de make say ba omoja ni ma sa ko different organs no afidie no be hwe organ ba ko ahwe hawe wom eno na afidie no be hwe immune system ahwe omoja ahwe hunsuo ko so bo ye dehydrated we dehydrated so ade e blood viscosity obo an moja was say yetin kakra so de be betimi ade afusane na cause of viscosity na no measure na thickness and stickiness of moja no obo an de ne mo api etimi ndi afusane ye na de tititi ba na de baby ne body ni mu femfem no eba oba fe to me particular kan nyina machine be dey ebe kire na akire ho enioma ani akande a yemfa nka ho ewia akire adurama ani remedy potency yemfa nhyɛ aduru ni eno na mreti a wa bi mu no ya sade futuo ni beka ho no obo nso obekwa akɔ no mu no ho atɔ fe to me particular no no umpe we na apede ti ebe so bibia say free screening ne koso mun take advantage na mumra ya rend ya ti ase enti ya sa ye nim kwan kra ya fa so atu ase MTN number ne 0244 58 38 59 0244 58 38 59 and 0540 710 940 0540 710 940 ti ebe so bibia anya se akeka we no kwa na ye hwe ho ya de ne de se ade a ye kura nkro o de yare no abu 6 months to me ka fabra no nche se onso de ne ndu 6 months am fama yare bia mo famra faith homeopathic clinic kuma se ahinma kokobi 18 wo akra so tu man tie kuja hye no pe bogo so ye old asida clinic bogo abro sanechi takra de anaji police station anakuforu dua ye landi manager shoot Poly Junction hope ma kwesi abedo asepa nyame ensamo papa eno nti bomodi afo ne kire faith homeopathic clinic na kokwaje wa yarisa aha Akoma 87.9 FM and afe onia TV Akoma musem dwumadi no na wo hwe na afe utie no na ma yenkoso na yemfa asedanso emfa emma Dr. Grofine Dr. Owusu enra Dr. Grofine ehye yebo se obeboa ye no kwasem odiase ayeyo ya ene Dr. Grofine de ne contribution no said the enra okaye no de aba nti aba be nti Dr. Grofine the contribution no na otise nyame hira no nimro ye twa nyame bem ya twa no anya bi di aboa fofo yes na nimro no so san yare ya so who brofo mo ba erade na ne ma onioma ye ma oniema ye na afi na yensa aka Elsie emepacho fato so mame Elsie ya waja ni kunu na waja ne ba 2 years 2.5 kora wo ha twene ede ama opapa ene ni kunu ne nana ne ni kunu chese wo mu hu ne ye nya akoda yi kura wo ja akoda we ho na wakwen wo ye we ya nya wo fa ha nya wo ye se asa akra foforo na wotumi agya no wo bosome adai Elsie ade ne house Elsie adai ade ne house no yo akwa wo de momfa comment no ento aso ama Marco to da bia me say girls no mutumi ya ade bia me say nti wo moda omo dwene de nti moda sunye so tirimu na ye nde woda sunye so na ade a wa nkasa Elsie wo ye na ase ne sei waja wo ba ye dey e wo ho sese ba akụkọ sese second one ni so onu so de kwa onu so de be ko wo che awoche na asman baba kan kwa ye me ya se wo di kan de ba akụkọ acha onu wo wi akwa ko chase bi akọ dia
ana the problem ma papa sa o yes ade Onya papa. Oba kama se. Oba besia na wo yes anu ma wo ene de wo hunu sunsun so aso no ochina bi ene de wadwen so ho ofe ena ene de wo nse wo gira so 26 years usa 26 years na se wo kwa no se wo kwa no Washada ejimi washada person o chese wajimi kata obwa. Eda wani Papa no tete. Marco emema ni bi so mo pa the folder no at the folder no that generation o fast be at the folder unya asema the folder obi ba na wode na hye ho saa no obi ba ena wodi wachi baba na wode se wo na kuta ade emu oduro da wa ha mu wode de wo ye be ma wode oba ba wo nche ye no ano no wa fa no adeefo wode fa mane na ho na mo ni wachi na won sa wo saa na ade ba chi asem bi beto no ade ba chi na se yare tumi ba owo tumi ba why na ade ni koma no why na wo de koma no efie be mu na ade ni ko wura aya na me ra ho ma mo se obi ba na hye wo da mu o na why na bibi tu ni sesi ya abrantie yi wo de wo si wiase nyansa nyina ya wo de wo de wakukuru obi ba de ahye efie wunim ne boy na de ne ba ho ni se ni boy na de ne ba Priscilla ni kunu na de ne ba ho oni ni na ba ya adwuma ho a wunkunu no a wafa no no e de na hye ho wunim ni nyina wunim se bakuta no wunim na si ni nyina na wahye da na wo de ne ko na wo de ne ba ade asemonto wa wo de wunya nhunu wiase ani so na asam na so na ebobo ba no ebobo ba nkakra wutumi nto obi a krom ha wusika yesai wusika yesai ya wo beka so se what to Priscilla police apu wusika yesai obedi police ni awo ahomaso ni ahomaso bunya sika fibi tu botoma sagala mse sika funa wunya tu botoma na ato ni nkwasi akeka pa mo ni kapre wo mo e gala mse wusika okroma yeni wo mo wo mo pepa ma de police e wo sika no like ya miya wa mo say yes wo no say omo aso ya na omo ka ho na nko bi kasa fun say ya like mo na ho say mara okuro nim no abre na se na obi kasa fun say ma to the police fo nyina na mo gan life mama na ayesa na obati says on camera police for nti but say kwam on camera mo ntia ye ka mo mate say the all the kind no to investigate na mo say ya mpa na mo nche no na second na one ope bo ato abopani obeba badwuma beto oba ni mfitire oba ye ken nti omonte se ye kan na nka ma Priscilla no e bia so mo links company as company 40 tech company 40 no ma commander wo Priscilla no say nsem say na ko like so atom e say o so atom na asem na metie no enye bi bad na ko share them ye asem o say na papa mo pe no me chese abrabono obona se du ba bi na wu ben wa wasi asem say ya we aben no o yes na aben na anasa waje obi ba bad na share them na gender no kra no ye de hu omo hu ne ma e ma no mu hu no waje obi bad na tena o dem e so ko galam se aseba na wo ye sure se ko open kwa eti bi else kra no obi nim ba bi awo se so obi nim ba bi awo so ni pakro ye obi bi se ya wa ye ba hu ye ko so ni mu ande wajini na galam se so na nche na chiw ye yes wawu chiw wo ye ko bi awo se amna bu eku I say bodam ni tell o shada na wo se de wajini no but odin sem fon sa o be wo de acha dia sa ye wu ye nei obedi 40 years oba we ya be pacha na na kacha bo en saranja wo se me de majimi me de kasa am kwasa kasa na ya na musiswa na ai yeah ma just 26 years ma America by 40-50 years time what ya na wo pacha wo ma bo de mama mu wa ada se enti sa de na wo ye no jaina emwa obi asa na e ka semina o se me see so me di 26 years asa na me ware o se 26 years na me fa obada te see ya me yere ware no o se o be se 50 years se o se me ne me yere adasa sa o de bosu mi bi akura me ne me yere da ba akwa se 50 years ye say o cheki wo ya so just what the abre e de na wani abre na wasesa sabi wa bi ato wa pampa ma de nam Priscilla nam na ma so ne ade ama o mo kikan kwasa se no say sister
yɛnya de ma na da ho a wobɛbrɛ eti munsua nyansa ndi kan pɛ daakye ho ansa ne yapɛ sɛ na bɛɛma na ne saa ne ɔma no mo yɛmfa nyansa enya baabi nyina ansa na ade no yɛbɛtɔ na so ne yɛsɛ afei kura di a ɔkora wabrɛ ɛsɛ yɛtumi bɔ ne kɛnɛ da certificate no very good no be baba manya adwuma on the oba trash ontumi nya adwuma how sorry you best out what Nsem on that man no dey ka che ni say atwadufudi ati say nwamtakra ebe kakra na ada ne bope na da wo kwan no twɛn na de wonya ade afuofa na kire obati okay hello within the baby akasa free. Hello. Original Niger Papa B. Ebam. Again, commercial Muslim for contractor one. What are the temple both executive? I go. Any of them and the seven and any year it's a class and a temple both in for pattern people. Maybe a card back. If you have them and a draw and a yellow. Still, I did some of those videos. It was who I would buy 2 bedrooms. I buy a normal view. In the other man, I can't compare maybe an ocean about. So we need a go there. I know 5 grand take it. The more can be a good approach. This is what they need. I'm more because the moon said the Italian country as I can't and the how about that? That's what we need. Prejudice, and then I ban any that. So now, so better man, I want to them and what. The team in what you make this. Let's get a fancy mother to be here. You better learn the TV. Oh, my canoe, and what it. But that's happy birthday, Uncle Enfa Emma, mother of Atonso Agogo Fan Club, London, Nikita, and Pizarro, and I say, happy birthday, Uncle Enfa, mother of Atonso Agogo Fan Club, London. We happy birthday and come on when you in shop na onye wo kese onye wa ko so ade nyina enfama wudi ene ba bia ka free wudi ndi sa ka no so ka ma boss papa cho yeti na mi sa mo pa ne mo ba mo ye na me ka tin ka ka da tin pa na oba na wo sa no mi sister bia o ba ko pe ana wa ya ko la no so ni pa ni yare e de dem o de ntuma wo ni bia o he no so ni bi o he sama no wo ba so ha ko la no isa ko ni ni ko ma no so na so ma no tin ha ko ni no na mi de ntuma de sinda obra so ni bi ko ko no eti ba je no he ni pa na da ti o de so so kan no na so ma no me da say papa Joseph Fashion Daroma on Amata de Ashekumasi bomb so when he meets me the sports in the anymore. What are the BS on the year wedding engagement or two in the Indian now the Fakoma non pam and for ML 0243 433 465 Joseph Mama she's on an Amame rig not Medea Shake Master Sports the money units oil in addition Mukwana Kotori Bia Opema Banso and Kosia Juma 0249 155 776 maybe at the Marcos you better as a phone line or as why so you better as ubenya bre ede achewa wi na emom siesie wo ho na onso esend wo de ne fa nkobo atapeni Branyina mada so pepche Olman obine na yire na ma ode na ekohi musaba madina chi mani huri o kafra nim se waninye ene ubehia ABA Herbal osofo 3 days osofo oyo ani osofo abrante osofo rasta bono dokota kunyini no obepie wo asantiman mu wono na da ABA Herbal Center no say ye glaucoma na se cataract ye kan se ete wo kwa wani na wani ate